meye ebunu ne menya kakra daache me de ama mema na meta ka kire ne pa nti me hu na me yagam se bedu me be baka kire me se minjai galam se na yenye kuadwuma nti meti ase me kwa me ne na ekọ yetwa nsu efre no ofe me ne na ekọ yetwa nsu ko batam bia nti ya wo ma na mmiri bi obo mama ne se ne maame kuma be de ya aba o se owo asase bi eye 8 post o de ma anwonafo bi na omo ye no omo ntimi anye nti opo bi de ama na me se o da meye nti ya kaka ya me ba se asase no me kwa animu ma me fa asase no be di me nchen se maje ebunu nti ya wo ni mu na chese nukure ni meje asase no waye me ho ade me ye ne yere nti meje asase no afe no odoma me nkase wa moa me oboa me fi se me so ma boa no ma ne de kakra oye no Akoma FM 87.9 oboa me nti asase meje ya du me bi osam asase na me ka ho asam no na no wo fa ba ko ba ka chem se me ye oba nti me no bi na onhwe nti omo ma me do 1 year etoso mienu no me sanya kodo biem na omo kan sa ye no biem no mo hwe ni nyina papa yi oboa me ema ye doi ema ye da kwan wa dansefo bebre e wo ho so omo hu se ye afuo no yakoso a ye afuo ya ekoba sa nya no nko ni adwuma ye te ahweso eye ahweso a ye te a ye chem miensa ye de ba ako na afuo ru ade mienu ni nyina me ye oba ya me di na chi a me ne no ye pa ye ba mu se oni asase asase a yesuso edan nti ye fa adwen se afi we de ye te koku a ye be kwa akopedan nti emu wono me ne ko mi krom adwuma ko na ye be ko bia me ko rent dan ma ye dem Akoma FM ba san ko pese onko pe one room wo mi krom e ma me na me ka chen se no wo firi ha so na me ne wote wo ni dan wa nti yensi wo ebi wo wukrom na se yesi wi a na wa kopa dan kora ba ko bi ama me nti oti asem ye kotua asase ne ka kokosi ye ranya akon eyese wokosi dan kopa wa hu bi wo mi krom ama me na me a me pre me ho se ono ye be ma oni bi wo ni krom nti o ma yensi ye krom ono ni krom de no na owi a wa kopa ba ko bi ama me na ye nyina ye ti ase sa nti ye kotua ya asase ne ka e ma ye kotua cement ka ye kotua ahwe aka nyina me ne no na ko dunkwa sa tam na odo no wo mpa ya ni an ye kotua ka e wo dunkwa e na ada sadia wusi kandi no kwa no do ni wo na wo mpa na ye do ye ho pa nya asam kotwa na achepa nti de ye beka bia otiase me so oka metiase nti ada ye de ahwea ne ade bempo na okwa afum me no wa ye store kakra bia ama me nti me so mpo ne ye de besi ya me huru track am a ye de kogu land no so ye gugu so na nkwala na e won memema ne mpanifo memema ni no ne bi so nti sa ye adwuma mpoti mu sa memema no ene boa ye te kokogu ase a me ne memai ne ye bekwa akosesa edan yisie me ne one memai bi omkotwa blog kra wo ofena no sa ye ni sika ba ma no no nya aso no omo boa me de omkoware me de omkowale no ma omankoye ne so aso omo anye basabasa osmo omo buo no da nti bi osmo omo a omoko ena ewo mu a ye de pagya dan be ye me fan say 2 rooms hall kakra ya ho de beso ya Akoma FM ye afofida na so ye de ye tuam ye ni holiday o holiday nim brebia no kwasem na ya ba beso enu nti ene da bomodi anaka ye ho Akoma 87.9 FM akoma mu nsam dwumade no ebraso se enawie makos me ne mabadwafo na nakwa koko ha evangelist Samuel Mensa ha Pastor Julius Namkwan so wo basanso na Ishmael Hayward ono so agina machi waka Beluchi omo so social media wo chinchim fidie no ewo ho de amaye na monya bi ahwe ewo Facebook Akoma 87.9 FM like your page no na wa comment no wa share ewo ho amaye YouTube Akoma 879 timi so wo baso na wa share bomodi an share Emmanuel Adams Chelsea Sechibia Man Rosumo Samisro nipa mo na mo share ewo ho amaye na che say YouTube Facebook ho menua ba Jane Francis Wager na wo maka no modoso pa
yɛbɛbu bodi no yɛbɛkɔ hɔ na sister Diana Frempong mo na mo nso makɔso na mo ahyɛ ɛwɔ hɔ ɛde ama yɛn ɛna wie first story ne Piwak Natural ɛna afei Grow Fine herbal tonic wɔnom ɛna asɔ yasene a yɛde ɛbrɛ mo Akoma FM ɛma me sɛ yɛ stories ahodoɔ na yɛayɛ no yɛayɛ follow ups bi na wɔtwe mu evangelist wana papa memo ha maame ya ɛna o na apomu Nyankopɔ adom yɛ maame ho te sɛn adom na wahu yɛ mɔbɔ yɛ de nyame ase asade na wɔtwe foforɔ abɛka yɛn ho biem no kwasɛm Awurade ase pa amen na wɔtwe ɛhe na ɔkɔɛ na update bɛn na abɛtumi de ama yo yɛbɛda tiefoɔ ne Akoma mpanyinfoɔ ase na wɔtwe mu wɔn soma yɛ sɛ nsɛm a yɛde abɛsom Ghana man no yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔhwɛ deɛ asi wɔ akyire enti mema no kɔpie tano dumase Akoma FM ɛyɛ sɛ tiefoɔ bɛkae a yɛnua baa Georgina ɔne awudu a wɔbɔ ne nua ma no nkɔbɔ ne dua wɔagya ne nan a bɛmfie nson ni yɛkɔe Awurade adom yɛgyegye sika sesei nkɔla no kɔ school fɛfɛɛfɛ ne maame no nso wɔbɛhyɛ ne dwadie no ase fɛfɛɛfɛ nyame adom Georgina ne ho yɛ do ɛnte sɛ first no but ɛso ate ɛyɛ yɛkɔto wɔ mu nyinaa asomdwie mu na yɛkɔɛ no na sɛ kromɔfoɔ no nyinaa sɛ wɔ hɔ sɛ mode yɛkɔ Akoma na ɛyɛ dan ɛna deɛ ne si yɛ abusuafoɔ no enti bra me duru kurom hɔ no a maame no de me kɔ awudu maame hɔ no na sɛ na afei amanfoɔ ahu sɛ sɛ asɛm na tuo ntwae enti nyame adom me buranan kɔ boy no nso maame fie me kɔ mekɔto aberewa na me de yano di sɛm bɔɔ no de adwuma asoma yɛ sɛ yɛmmra mebusa no so ɔyɛ baatan ne ba no baabi ɔwɔ biara ɔmɔmɔden na ɔman no mmra wom ɔman no mmra wom sɛ wode akwadaa ba wiase na wonhwɛ no ɛno ho mmra wɔ hɔ deɛ ɛtɔ so mmienu akwadaa no wɔ mfie 17 ɛna ɔba no nyinsɛn no ɛno nso mmra asotwe da hɔ nti mebaa sɛ company se memra Akoma FM se memra na memra mɛka nkyerɛw na wɔtwe firi na adwoɔ kɔsi fiada baabi a ɔba no wɔ biara yɛhia no na ɔmmra me yɛntena se na yɛnka na ano ne ano hyia na asomdwe aba sɛ ɔbɛdwane na boase yɛnim baabi a wɔhyɛ yɛde yɛgya yɛpɛ no yɛso abɛhyɛ wiamo ase ɛhɔ nso so yɛadwumayɛfoɔ wɔ hɔ wɔ mu hwehwɛ no enti Ghana ha deɛ baabiara no na meyɛ example kyɛ no sɛ ɛsirɛ mu baabi tɔkurom obi ba wɔde na sie adeɛ kye na akwara no okuma se ɛri di adwuma kɛseɛ te sɛ Akoma ne onua TV muntimi fa ni ako na maame no da yase wɔpa yɛ kyɛw so wɔpa yɛ kyɛw na wɔn mama mmerɛ mu no ɔba ɛni ba bɛrima na wɔba enti mi nkɔ ne papa hɔ na mi nkɔ kankyɛn na de nam sɛ maame deɛ bɛyɛ mi ya ne sɛ aberewa wo ahwɛ na daakye wo nam na wɔbɛpa kyɛw na nso na aka akyi enti wo yɛ baatan yi deɛ fa ho gyim na mema ne yetie ma me no masem ɛkyɛ papa na me ne kasa no oda ya sɛ ɔno bɛka bibi akyere no na me se ne lie de fra no kra no wɔhyɛ da block no ye fra enko na me call ne papa no hɔ papa ne de no kwasɛm ni etiefo munyina mo na papa na se kyɛ sɛ ɛhɔ fo area fo nya asɛm no kra bɛ papa ne kɔ fa nkola ne free aberewa no hɔ ti papa na na duru baabi ano akɔma Georgina sika so fa ntɔ aduan ma kɔda ne ba no ohuna de a ɛyɛ no sɛ Islam so nkora no enkyerɛ de awudu ɛyɛ no papa na tu ne ba no fo antimi ka papa ne sɛ papa ɛne na Akoma ɛne onua TV ne TV3 yɛsɛ ma na awɔtwe baabi aba ne hye bia wo yɛ papa fa ne bra na ɛmfa yie nti no obi ba owu so owu a aba ɛfa ne ho nkyɛ no kwasɛm ɛna duabɔ wom wowu so nipa binum asom so mbɛboa ne adane agu ba no so nti mo mmra na busua mu nyina mo nka ho na asomdwie mmra papa no da sɛ ba ɛmfa ase na kɛse ɛmfa ma Akoma ɛne TV3 ɛne onua sɛ mpo nkola la ya so wo mu ɛne wɔn maame afɛ de wɔnya adwuma ɛyɔ sɛ da bɛ nkola ne sabe koma no nkola ne so wɔn kyia mo wɔn da mase na mentimi am video menti situation no na mentimi video nti maame ne se nyambo adwa ɛkyena nkola ne ko school a obetwa wo mu ental no mu de asende na ye de akyerɛ atiefo nti na update kakra ɛwɔ no nti update no na ɛwudu no a ye ka na asɛm sese no so kan Georgina yo ba ye aduabɔ ama na fɔwa
eja modawro ma momema ye kakra ye de ama no asese omudi bi ye adwuma na enkoda no so de bi eko school no ye de awudu picture ne beto so na fe wakai asem no ye ka no na ansa na ye beko ye story no so no ene update no ye mamu bi okay ye nua ba Christy ya wo free Italy eba ya ye nua ba ma ye de ne be friend no Christian Martins what the Martins say eba ye no na asem no na se ha dwen pa na ekoba se papa ye beko na Akoma ye nua ba Christy ne nua ma no Martins dem no papa friends dey amoko ye dey na see ye first day ye call ye Martin te yanka na odi ni tirika nwura wadwane wanye be ma wo wo ye hu for papa Martin ye hu for papa Martin ni balls say wale na mo say o ankosi hwe enti bra wo mu hu ye with police escort ne ye call ye rafe de your friend na o was hwe so na light is so ye bia o corridor to obi a was hwe na kan ya board ndende na kan ya si so oguru ya ho ti police for ankasa friend so o man the next year omra Akoma FM ne yere no niam afiri debi o was hwe ati for fanche o was hwe gi se adwada e na obeba ene enti ka police force ye muda nani na ye nyi niam no ti panyini wa kokan no se no ye nyai na ye oso dwada ifiri sada no kosi dwada de mu ntwe enti ye nko ne ye friend say ye ko ti dwada ne ye beba ade a chia na Martin ama obi afra mi firi o se high court say ye ne ye ko ho say ye ko buri nam se hwan na me kasa e na o kire nam so police for was kwa e na kwantu asem bia kwa skwa police station o mu ne ko Akoma FM akwan no ye asem no court ya kan de nam so ba sa oba niam o dem o so ko ni niam na court so emra wo mo hyehyɛ wo nkrata de ma wo no so se bibia woni bia obi anye na de ya nya bone internet na Martin yes na muza say o woni nkyɛn wo se ahai wa ba nam se eno o ka che so o se hwe obaba joada no obi a wo se hwe timi abedu na se one wo twa tro a kire Ghana police enti ka kire no sa eno ne ka say na ye hia no waskwa no wo ba ye ko twa Martin awama me fra na wia na wa twa ni lawyer na so lawyer ben ende meti be busan say lawyer ben Akoma FM ya na wo yare won o yare ni nyina nkomra atiefo se dan de ye jade man no se ene ene ye beko ya kwa fa ne man no ti anopenso ye tu anamo em se obi ne bu ne be ene obi ko bu bibi che sofo bia ne bufu ye se kakum ya do se me so wana e kwaku ofia enti we de ye nua ba na wa ha kakra na okomu ye no de beso so Christy ene ye kwai se ye kwayi niema no e de ye kwai ye si ye mbache ye koye no na wada enti ye bomu ishikura ne bomu obomu sa enti wo hwa no ati Akoma ye ne aba enti no mfi ye enti won ma na police ni nsa be bomu e na odi ni tibete won no se mbache o meba e na opie enti opie na police ni nka chen se yaba ye ba be yi no ma no ye koye the fridge any gas esi we de watama kwasie woni she Martin o sikani Martin woni te papa me nyimu ni me se Martin ni te nyimu ni woni te na Martin what the fridge ye den what the cook ye den ya so focus yet so watama kwasie enti ye do ye ram one am se fridge de ni gas no we wasi I will be fed over the fan. I can't fridge in any gas never he. Until all man of police in Kaze, I done yen nanny by me who's a fridge in any gas in his house. Now, no, dear, were here where ye free has. Until all man of me catcher and said that. So for the frame catcher and say, I'm running no man where you be there. I could see until woman be at if you be. I want to board and chill police and say, well, you know, money be a cook. If Martin said, you know, why you know, money be why you hear money? What is the Jaya beche wanu papa anyway what am what me at afraid and what me at am kuka Martin no be TV dey see obia me fama dey nyina me bags me say bags me dey buy no na say me no dey no man nyina ye da agum woni bi bags TV me mirror me dey show me me obi na ye ma me kukuru ma dey nyina enti na aka bed na
Ishi ka zenka evangelist wa man ka bed nke kura tu bed ni na so wa fat ayi gas ni ayi free kia tutu ni na o ba no akọ to gas no o so anu aka me de police ni nanim say oh dabi o sa de me ka aka misika ya ene de police ni say o de no de me mfanto ma me nkasa o me dance ni baby e be ko bi oba be di dance nti ma me nkasa nti won na yi shika jem say me nyansha ni sa obedi hu okay because and I know ma me no o ma ne free course na me ne kasa ye no ma me no kra be say me say sika no e wodi aba me wan so ye Martins na the call ma me and no and me ka kire ma me ne say so o metwe sika ne to court ho de a ene no won fa ma ye so enti ye sign edge ye sika na ma me ne so wate ti wo mo de court fo na animu say e ka da ho a e wo so otua enu tu obetua enti Christy ya da say when your resource ya oba na wo pay madam asepa because take it am traba men twan kwa me da asepa Akoma FM on sha won so ya no ahwemu yie why na enahwemu yie ya wa Martins bebre wodwom Martins bebre wodwom ebi ya papa enti me say wada Belucci say wutimu say no we good Belucci oho waka wo 10 gram o watch Goliath say Goliath asifo ni bia hwan wo say Goliath asifo ni bi ni waka o say uniform yes we be ma on so ho papa so na wo no if ya mema wa ho papa oh nyame ya sha ai na da waka dia so na wo no wonderful ani Akoma FM okay it's a check for update ya niam mo no nti ya hwe ni mo say this week and probably next week ye benya awudu e wa hase na fe so yeah okay enti me patch of awudu picture no to so na Georgina ebema awudu na busuafo bo ne dua okay awudu ene da so no enti woni ma awudu a de asie no na wofu nyina yakọ na asam no say ye to ye bo ase kakra ye ma akua bra eye ma obi nkasa ya da so making our plans yes ye mfo to say mo de koya na ye de bi obi fa na say medan ne ya so de bia Marco aha no wo di asam ne ba na ye to ye bo ase o na ye rem ye nunum tokro na da ho no ye pese ye wuram ne ye huru de wo ho nyina enti ye yamfa ya asam ka se wo de ba ye ne koye de wo boa ji se wan fa ama ha ba bia wo hye bia ye be wura ye ba to ye bo ase ya da korope ne ya so wumu na mu nyina na ye mo nwanwa e bia nie na Martins wonim se ono wawie okay me Georgina me patobra Facebook live Akoma 87.9 FM wo be kai story ya sofo akoye follow up weekend Georgina video no dia Akoma FM come on na ye come on etu betu dia ba me video no na omu asa omu nshata no omu di agro ha mi ko bia omu so mpofuru mu ntina yeah eti bra Facebook live Akoma 87.9 FM bra Facebook live YouTube Akoma 879 FM de be story na so for ekwaye evangelist kwaye follow up weekend wa hunu Georgina ena be ma no so awudu ya ye de omu nyina emfoni no aguso na wo so wa hunu Marco awudu e ma ne mfa no ma ni agro awudu amfa no ma bi ni agro Facebook live na ba ka video na ba awudu abusuafo bo Georgina eduama wo na wa isa saman ninu aba na okodi djuma no mo so wote ehwamedu okay omo so wote ehwamedu mana ye be ko ho wote wa ne aba ho ye be ko se wudi sa adwuma no edi pra obi di hye edi abone kwa na kola yayo ode na ode ayo dia wo so ye oba bra Facebook live Akoma 87 we are wa kwa yaifo na wo ho beto we are kwa yaifo wo ho beto wo awudu wa ye wutiri ne wudi we abo so se ayi wo sa wo beto we dan kola mienu a agu oba ne so adwane abra wo yare ye wo nua ba so ne bo ni dua se woni wa nyayi a ene dua na nya no woni wa nyayi because wo so ni na nyayi wo wie so asa be ka se hye de wa ye
wo dwane awudu enwane na kwa bebe wo sebia awia se wo mutie wo munyina sa no mutie o ma ya de nyame weduru ya o nyame nhira mu akomafo nyame nhira mu de mo ya ma George na nyame nhira mu ne so nyame ne yeda na se enti tara du masefo nyame nhira mu nko so antie amen nhira mu enti na chasa no nti wo dia fa wo case ne bra na ye be ye hu follow up ye be di kire kopem say ye benya results ade amawo tena fie mfre wo dia bra ha bra ye wo heya askwamo ye ne ye opposite ya bro sign efe wo dia bra ya to ho task kama wo dia wo bo wura mu a wo so pa akoma mu nsem office se dia tie bia wa asem ye be show ye je wo bia ye nje kapre da bia nyiska ye nje kapre wo dia wo dia ne se wo gwa wo nya kokoduro no aba enu ti bomo dia na bra Facebook live na be share update ena yegusu edima na ba ko bi wo ho a yegusu ye na de ne best studio wa ebe ye mo nwanwa some kai AMINA yegusu na enche ye de ni pakoro no ye wade we kuntunu ne baba ye de ne baba ye ntenai yegusu obo pese ya kakakra na amina aw ya dini butu ya no kwa video no kamo de ne to so ma ya amina yeguso nkuntunu ho no amina si aponche style ya de ne baba yeguso ya sha wo mutia ya sha wo mobo wo de omunya ne ya so na ye nua ba ma bi so apie wa ha Matthias Nate ono so e wa ha Matthias ye mo ha na o ma yo anopai afofi danki agi ahomimpo ena Matthias se ma ko se mo ameboa ye de a ene ndo was ye shata de ne ba ti Matthias ye tie o ma sem nyina ne se ne ba me ba me ni abrepa oba bi edimewu oba bi aye dai we edimewu be makase atinti etisew sabe ene oba bi atimi ye di wo sabe ma ene na ye tie we na ewudi no di me no afi okoye no nsem osan kan kire me no se even po ewo na wo ye be ma tintin gran kura se mi na o ka asasem kire wa won we obeku na di obane di aya mini se mishia obane friend Janet Poakwa ofi samakase ni kede kwano so for accounting na obane mini ne wo no minya ne boni bia ye bibi opo bia me ye ma no mi ko adwuma mi ja 20 cedis student eduane bibia wo dem e wo se oye eduane o ja me bi nti ni wo to no na one day there me bra Messi ni na because of COVID-19 you know misika mi di koto bank mi fani nyanto bank mi di betu fie na me wona mfo ya oba me nchen nti eya sika no mi di bi eto mi bag mu o mi fi na mi tam koto me ma me mo sumi ase o enye se ma mu den keke me opa ni ma me nim se ho na sika no da enye ne oba ne ba ma bra bo mu no wo se ope phone ma koto phone ma o na da na ye kwa koto phone no na o frame me na me so yes na me ji so ma mu den nim eni wo kwan se ka oba wura me ma me den na so ba ye me ma won se da bi ense ka wura mu into wura no beto be so no se so no sign achi timi de ma dream fine na me de oba ne nam because ni opa bia me ye ma no ti no me de ma dream ba bia so na ye koye no ko ton phone bia ba 6 million phone na me to ma no Akoma FM 6 million phone na me to ma no na me 1500 my market ko to dem ni amanya sign ono ka bisam eh skas ya ye de koy ska be de koy na se si asa na misi usa wi ase de o hia oba na se woni gye no na se opeso oba wa bra bom dia de wo se wo ye ma no se ne be ya o de ka se even po wan ye we amanity na o ye o sign ti no because enya hwe ti ko ye shopping ankasa e ma bo bizam se eh na oba we wa ba ma bra bom na mesisa bibia ni usam ma sa na te na o hia odofo dia sa na te ti na nim se we hia odofo sa bebe mama okay nti asem ni yan say be 2 weeks na me black friend me say why onye busy say they we free you know me pes camera na enkoto blocks mbegu masa se na ma to no so na on start me juma na mam say be so e busy a ore nya kwan na me see you sada na me call bag ni me ko hwe scan so ma tire e da be to me wo me your friend me list mu nti no get no nim say bia me nim scan no ti scan no na papa bi so ma me 2000 Ghana cedis
sɛ mefa nto ma no pɛ so ɔtɔ moto bi nti sɛ sɛ nkɔto a ne ma no yɛ stubborn nti no mea na mɛkɔtɔ moto no ayɛ dɛn ɛda brɛ ne nti no sika no wɔ me hɔ o amanfo timi wɔde wɔn sika brɛ ma mede tɔɔ ma ho ɔbɛgye kora ɔtimi ma me bi nti gɛɛ ne kɔɔyɛ no oyi na wɔyi sika no wakɔ waha kakra waha kakra waha kakra waha waba koramfo ɔbaa no ne 3 days time no kra me sɛ ɔkɔ wɔ hɔ wɔyɛ dɛn wakɔ wiewie sika na ɛda me maame ne me papa paase no wakɔ wubu awura baage nim ɛna wɔyi sika no wɔyi so ɛna 3 days time ɔkra me sɛ ɔkɔ wɔ hɔ na me sɛ ɔkɔyɛ dɛn ɔsɛ yɛsi ne ba yare okay ɔso ɔkɔ ne maame ne busuafoɔ ɛna me sɛ ɔkɔ aba na me sɛ o bibisa sɛ ɔkɔyɛ dɛ ɔsɛ ne ba yare nti ɔkɔ akɔhwɛ ne ba na me sɛ o na me ma no ɔkɔyɛ no adekyi na ɔbaeɛ no ɔka kyerɛ madamfo bi sɛ ɔkɔɛ kora ne ba nyare na daadaa na wɔdaadaa no na mede menim na madamfo no bɛbɔ mama na mede mankasa yɛwɔ a na mekɔfa sika no na dabi sika no bi ayɛda wɔyi bi so na mefrɛ bra na meka kyɛ na mbra so membisa me mame na meso daabi mene ɔbaa na ɛwɔ nti mebisa ɔbaa na mebisa ɔbaa no gɛ ne sɛ ɛnyɛ ɔno ɛna mefrɛ me bra so gɛ ne so sɛ ɛnyɛ ɔno o nti ɔdɛ menya abotwa menya investigation na mehwɛ na sɛ wokɔ tete ɔbaa no a ɛbi mpoa na ɛnyɛ ɔno gɛ ne ka kyɛm sɛ mebisa mame mu anaa na sika no mame mu na ɛmu na ɛwɔ nti ɛbɛyɛ mame mu na ɛbi a wafa na mesi mede me sika to ɔnyɛ nnɛ mame kora bɛpɛ bosua wɔ me hɔ ma ɔde akɔyɛ nea ɔde bɛyɛ ma ɔde made abrɛ me nti no me mame ɔde nyɛ saa gɛ ne sɛ metwa korɔ no ato no so na mesi o nti one day bi na mekɔ adwuma na gɛ ne frɛ me sɛ ɔkɔ kurom akɔyɛ ne ti nti ɔpɛ sɛ ɔkɔ wɔ hɔ na mesi yo ma te wode wokɔ akɔbra nti mewɔ no frɛ me sɛ ɔkɔ no ɔde ne nneɛma nyinaa bɛkɔ data no wɔ salom hɔ ne nneɛma nyinaa bɛkɔ na mesi adɛn na wome no wɔ tɔkwa bi amaɛ wo sɛ wode wo nneɛma nyinaa ɛkɔ abaanaa ɔsɛ ɔde ɔkɔ ɔbaa san de bɛba ɛna mesi nti wɔ adwuma mu na biribi yɛ sɛ membra fie membra fie na mbɛ fie a mɛhwɛ bag gɛ ne bag mu a 4.8 ɛda nick bag ofiewura so ame ase yi nti mefae na mede too hɔ na mesa kɔ adwuma nti me papa frɛ me sɛ gɛ ne sɛ ɔkɔ nti wakra me a na me so daabi ɔma gɛ ne ntwɛn me na gɛ ne twɛn me ɛna mebaɛ na mebɛka kyɛ papa mefrɛ no kɔɔ me dan mu inside bisa sɛ asɛm mu mpɛ sɛ mebisa papa o sɛ wonim sɛ ɛyɛ wo a wone menkasa na yɛnka no kokoam sɛ ne bɛyɛ a ɛmpia bɔnten na sɛ biribi a wɔde sika no akɔto no sɛ wadi bi koraa fa ne aka ne yɛ dɛn fa brɛ me gɛne sɛ ɔnyɛ ɔno na mebisa papa na mefrɛ me brɛda sia na ɛbaeɛ yɛbɛhyia still no gɛne sɛ ɔnyɛ ɔno na 4.8 na ɛda wo baage no mu no deɛ ɛfii ɔse ɔkɔkɔfa 20 cities na onim sɛ mɛgya wo sika nti ɛwɔ dan mu nti ɔkɔfa 20 cities wɔ saa baage no mu no ɛna ɔhu sɛ papa ba nti ɔde ne sika sa bɔɔ sika nim ɛna ɔde bɛto ɔbɛyi 20 cities de fii mu na ɔhu sɛ papa ba na ɔde 4.8 na kan ko share ne bag mu ọba anya wo na fight distance a o kire se me papa du ho a me papa mbeto wo fie ho te o se o chade bag ni ko to wo back and se o se be wura me dem am papa hu de there bi na ye kan asem no Akoma na se wa ba ji atum se wa first kan no wan ji atum se no so nyo no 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 di 20 cities na ko fire na ordinary sa boss kan nim na ma 4.8 ni be di ni bag mu ayeka nti nyo no na me see you sɛ nyɛ wo de a wo de mate ne ɛka ya na 4.8 ne nante na bɛhyɛ ne bag ne mu anaasɛ ɛne deɛ gɛ na n'anim nti ɛyɛ saa no na mesi okay ne nyina yɛ abrabɔ mu nsɛm nti mewɔ ɛna one day gɛ ne akoma mu nsɛm nakoma no onim sɛ wɔfa yɛ na wamfa nti akoma mu nsɛm nti mewɔ hɔ na nadamfo bi frɛ one day one friend po ɛyɛ WhatsApp audio message sɛ na obema wote ne obema no nya hwema o behwe se na oba moto afa oba na so e wo school ma na apeche o ma na bema jibi fo de na oba ya ma o na wote ne nchen de ni je ayewa ayeji ani ntina mimi pia abo ntimi ba no na mete se obo message no audio no timi ru adan no pe no o delete timi fa ne phone no na we delete mankasa e na me san pia abo ntina ko tena kwa no ba ro bi sam se o ka je so pe so ku na na for se sesi na ye ne ba ni toko ɛna me sɛ na dan audio na mate wɔ wo phone isu a wo boy o se ɛna me forget na dan phone no ɛna dɛbɛn na me sɛ yo nti ɔkɔɔyɛ me ma no kɔɔyɛ ɔkɔɔyɛ no me brɛ wu asa ba bɛkɔ na me brɛ wu 1 week ni wa ma sama 1 week ne du so na wɔre yi ade no asa no sesa ne na fo bae
ɛna wɔn ayɛ ɔbaa no wɔn ayɛ bibie wie na mr baako kɔkɔ na ne bu fui ɛna de yeye baa na ɔsan ɔkɔɔyɛ no ɔde nneɛma kɔɛ ne kaa ne nkyɛnse pɛ wɔ mi dan anim nti ne nkyɛnse ne pɛ ne kaa wɔ mi dan anim no ɛna ɔsan baa 28 January ya nti no still now gani sɛ sika no ni wɔ me deɛ nti ɔno nɛteɛ ɔne me nɛteɛ na ɔne me nɛteɛ ɔbaa ɔne me nɛteɛ nti ɔbaa 28 no mepo de wɔamfrɛ me ɔbɛduru kranse na ɔfrɛ me sɛ waba wo na me sɛ yoo waba deɛ amate na mebaa fie mebaa fie no nti ade kye 29 1 January ya ɛna me bra baako so wɔ yɛn hɔ top wɔ ti no ofi akra na ba nti okuku mu gwan wɔ ne yere baako wɔ ɛna ɔfrɛ me sɛ me mɛboa no nti me kɔɔyɛ no na me kɔ dem so ɔbaa gye 50 cedis na yɛde fa yɛ aduane na meba mewie pɛ mɛba na ɔsi yoo na ɔgye 50 cedis no me kɔ du hɔ no ma nkyɛ bɛyɛ 5 minutes na me sister bi wɔ next town na ɔfrɛ me sɛ wɔhu sɛ gɛɛ no abɛtwam ne ɔte moto akyi na bag bi si n'anim adan gɛɛ no ɔkɔn na me sɛ me de me nim o na me rush be fe me afi na gɛɛ na sesa ne nneɛma nyina wɔde kɔ 50 cedis na me de man so fa nya aduane no ɔde kɔ ma me frɛ gɛɛ ne sa wɔmfa bɛyɛ 3 days na ɔfrɛ me no ɔpa me kyɛw so ɔpa kyɛw nti no ɔbɛba na wama me wafa bi wɔ yɛn ɔba bi wɔ yɛn kyɛw ɔyɛ unit committee to ɔbɛba na yɛ den me ɔne me akɔ ne hɔ na yɛbɛpam papa mo kyɛw sɛ deɛ ɔyɛ no ɛnyɛ me dem bibia na me sɛ yoo nti ofi sɛ magyi mi ɛna one day bra me ne kɔɔ bra na yɛwɔ me ne wɔ no ɔba no si yɛfrɛ sɛn yɛfrɛ Janet Poakoa Janet Mama. na abom te sɛn Boko. yɛda nyame ase Jane gyina so kakra ma me na etie asɛm a yɛnua bama yi ɛkɛn na afɛ yɛhunu nokura ɛwɔ mu to asoma me nti Jane gyina so na etie ma me yɛnkɔ nti gɛɛ no baeɛ na ɔkɔɔyɛ no na ɔfrɛ me na mene ne kasaɛ nti mewɔ hɔ na bra na mene ne wɔ fitase na phone na metɔ ma no ta phone ketewa bi ɛna ɔsɛ ɔde kɔma n'adamfo bi na ɛne ex boyfriend ɛni ne small boy a ɔde ne kɔ adwuma na me si yoo nti Janet fa phone no kɔma girl boy na ɔsɛ daabi ɛne ma boy ne mmra na ɔbɛgye ɔsɛ daabi na ɔde soma akwala bi na akwala de kɔɛ nti akwala no de kɔɛ no me deɛ me sɛ ɛnyɛ hwee bi wɔ obi kuro so na wakɔ de ɛnyɛ biribia na ɔbɛyɛ nhwehwɛ mu nti saa no ope post two na no post two girl no boy in picture and not trust that this is the one I love forever. What be post boy bad boy now say any ex boyfriend na ni nua ni small boy on the ko ejuma na o kire ni ejuma no onu kwa ka James say ofre boy ni say me ba because the ex boyfriend anyway na am see you post two no this is the one I love forever na am say bi waso na munya ye and we be post obi picture to said this is the one I love forever and me say Jane na den na we post boy yi me ni madam for bi na tewo na me go sra madam for bi and o se de o se me mesuma borwa me be ko hwe de me dwene o sen me se me pani biom me be ko dwene de me se sen okay and I'm say Jane dance am na o ka kire me okay o say deben no focus ma me friend biom Akoma okay okay na enti enne no di enti na wo de Janet eba ha di enti amene Janet ba ne se maka che ne da se me test no e man voice message say Janet dia wo wa musika ne de meje wo okay na beje wo nu na o ka che me ma che enti no me wo bibi ya kama ye da okay hello Jane Manda chemi yo Jane Matthias echremu a mame nko ne straight forward ma wase wawia ne sika eye no kre but Matthias so mawia ne sika wase wawia ne sika Akoma FM ai asuna ba ne sika Matthias obi so say de woni Jane bra na mimi ko hwe mi sika no na mehwe my account mimi ye ne de na 21.7 na ira re asa me go 4.8 on the bag mu okay was it 2100 and na ira ye and na obehu bi e wo bag nim Jane ye penchire mu enti kire ye
Ekwanya sika no sa 4 point something no ebegu wo bag no eno wa wadwuma so sika ana boy ni sika ode ma wa na de ukofa ye ni bi no wadi ana Akoma e pa cho ma ye kiremu Mamba to utie. Ye tie wo pa. Na mata akwaduma. Na me wo fia be aduane. Ntina mata si no no. Ah, me dem takwa kan ni sika. Ekoyi ni sika. Ni sika me koyi anpo. Iskan po dem koyi kan po mpacho me no ano. Nti me koyi ya no. Ah me yi emu 20 di suma kosia. Ah me dia kan ko so me bag. Nti mata so embusa me hwe ntina me tumi ya me refu. O ma mi skatu me ko bomi tu. Awo baby. Me ko bomi tu me bag. Akwa ko yi scan. First sika na ila nye bi ni na me so. Mata so embusa me busa me aka me so eturo mu de koye nti be da me bag. Ah tro so ye tie o. Ba tro na no me atende bi mu. Ah na sika no na wo edan a woni Matias timu anane sika no wo dan foforo mu. Awane papa dem. Ya dan na hunu sa Matias akra sika woni papa dem. Bacha enya bacha ubetime busan de ntem. There be wona maybe so because woni no na dan foforo mu sika ne ni Akoma woni papa dem nti e wo se me bisa sa ye dan na hunu say Matias kra sika woni papa dem a ukoyi ye. Matias nankasa na me ne ko mi kulom. Ana oko no ko yiska. Ana me ko wana mkoso so. Ana si ni sika no oni wana me pe ko to ko se na me pe ni saka kan ni sika ni bi. Ya no ko ye no. Ebra wo ko no wo pie no wanya usika se sika nie wunya bibi afaye. Ba cho da bi. Okay. Na se sika no so de wade ko sie ni papa dem ho no. Wo ka kire wo se sika no wo pe bi akoyi. Akoma FM. Ba cho da bi. Okay. Enti die enti na wo kra sika woni papa dem na wo kwa akoyi no wan fa phone and friend so Matias ebia wo ko no wanya ye sika mi ye sika akoyi se enti mi wura ho na makwa akoyi bi. Ba cho ba me ka kire no. Da bi bra wo kwa akoyi sika no na make. Ba cho baby I want network ni wo. Oh. Matias, fa na ye adwuma na hene na woni no tia network ni o Matias cheme. Network wo boa. Hey. Wo ze ye nche da ntie kura sisa bet. Be na network ni so no be ono ba be frame na network ni hono ma na se me na network ni bi ba. Wase wo na oba frame wo network ni ba bia wo no. Ti no watumi afra anu. Bia me ye adwuma ne de network wo. Enti ye ka se Janet se Matias kwa adwuma na person frɛ no a wunya no. Be ba so bu wa me frɛ na me nya le bu wa me frɛ na me nya no. Enti ade na wo kwa yi sika ne de wo frɛ no na network na jame. Me pa so dan man ba so sa no man frɛ no. Ko le ba ko man frɛ no. Okay, na ye den na wase ba ne wase be madam wo tumi ko bowura wo sa na o mu ni fie. Oh. Then I'm Akoma FM. Ya bi me kire se edan ya wakomu da ebia na woni Matias na koye wo mo ba ne Matias na me kire se adan na wo koyi ska no wase ba no wase be mani o Pastor sir adan na wo koyi ska no na wase ba no wase be ma no mu ni ho Pastor David na wunya ki we na bi edan no kowura mu o ba chu me be di kinto manti you okay no say Yenu be dia di kinto. Oh okay, muni baby amudi kishe. Na ukoyi ye. Na use na wo kwa akoyi 20 cities. Na eyedan na 470 di wachi eba wo bag mu. But stand me tamo ya no. Me so yin cities ni we am just my boy no kosua. Ana me jadi aka ne so me bag me nyama ne so. Matias ne dem won me jadi aka ne so won. Dabi sister. Dabi. Debbie, chire me asem ni mu ye because me kunu eko atu kwan ana me kunu kwa adwuma wanja miska but me hunu say ya me kunu di sika to ebia ma ase dem na me kwa akoyi bi I will only take the me here na se dem na adu nsa kwbo mu na we yi 20 cities ma wo bi da di aka kwa share wo bag mu sister ma me explanation ye Janet Ma me patcho ma me explanation ni ye
About the mechanic can but to see Matthias today. Matthias sika no fire na wanfa. Where you sika na wenyi? Sika 2000 can patch manfa. Na say na fire. 2000 Matthias can patch me no she. Na say na wo fire. Patch say. Say na wo fire. Oh no ko balance no bag no say. Say na wo fire me pese me amount na wo fire no. E ma me hu say na wo fire. Akoma FM. Me do tada na ko. Hello Janet. Janet sika no say na wo de won sabo mu no wo fire. Me ba show, you see am way. Janet me yeni nkomo wie ne be cho ba bia wo na echi na wo ne wabusuafo aba. De me bi sa ne say wo do sabo mu no say na wo fire. On that one there. Me de ba asin. Oh. Janet. Janet. Hello, yes. Mese ode won sabo sika ne mu no say na kwa won sam. Me ba show, sika na ko ko yi ya no. Akoma FM. Mene na kasa no. Janet ye ne na di nkomo jai wo mo wa chi no a woni wo mo di nkomo no ye bisa se wo de won sabo sika nim no sai na be gu won sam Ai fa na mo wo kai se me ko ka bo ai fa na mo wo. ye be hwe ani mu china Okay mo we. ye be hwe ani mu china me che ba bia ye wo me hwe ani mu china ye wa skwa kuma se. Hello Janet. Yes. Janet, jai dia wo ya no na ma yese mo type no message so pen. Eti jai dia wo ya no na tie me ne nkasa. China wo baba but the baby sound sa wo de won sa boss ka mo no. Say na wo yi ye. Aya Matthias ni sika no. Aya Matthias sika no na me kresi. Because no say maybe more 5 million. Me pacho na me catch say o kwa akoyi 20 cedis. Na why 5 million? Matthias only neti no wa shawa na o makwame de o. Oh. Say that how friend na ka na ka na ka say we na onu Matthias na to dey o ka na ka say ya. Me do tell you. Catch na ka dia. Enti echina. Enti ochina wo beba. Missy, ye wo kumase askwa. Kumase. Askwa. Ayo. Enti se unyi manu se ene ye behwe ni mu kire o. Enti sa ye bedru o. Na mo ta pa na ba tutu mo mani o. Meda se enti a kira no pa. Emma ben 10 and now wa ha se ye wi a. Me pa cha kwa ni kodi nkomo. Na agi ne number enti sa ya betina ka nim na ya dru ho mate ayi Janet o te de meka no mate ya behwe wani mu kira ba sa kira no wa ma e de woni mu ye onua TV Akoma FM media general ba bia wo bia bedru ho enti so se kira wo beba ye gya wo na ya hwe wo kira wo ba ne yemienu ya tena se na enti gina so ema me na me colleague baako ene oni nkomo. Okay, Ishmael Bomadiana Ebra, Echina, enye easy wa hase. Wachina amagani magashia yehuna magaho. Enti for Echina. So I know Janet or what minutes or body tea yellow. Me pacho wo na be ready when you am na me man is come. Nitiri nya wa na man is come boy. Yakasai. Akoma FM. To mame. What body tea no yellow power to say high time lady. High time lady pa ena echira wo ba ha live me de na me ya no kwani na che se wanya easy yo na se won so mpa marketwa se we be ma de wo se oh ye din komo o mani abre o mpa marketwa o ye be ma wo san ye we be ma de wo se wo de dia wo de be fia wo busafo ni be jin na wo be ba ntia oh okay nti na me sumi shia no me hu sa wo ni so tine man ba sa no okay enti nyame ya domo a wachina nyame ya domo a ochina etifo ebeto aso se wa wo hwe lady no give me more ebra Facebook live Akoma 87.9 FM man we pool na ekọ yo muko pool otwa za pictures we nyina woni na ko pool ade na mo jimoni pa o kika bi kire mani abere o ye ko pool me no ko Accra we friend madam fu bi wo e wo mo nyina pictures gugu nyina bebre pool amen ne ko ye ni man ni je
man and J. Oh, she knew Yano. Oh, Uncle catch him say, man and J. Na Odamasi. Say now, what didn't go meet him. A friend number for one come. Now, me, she knew me are coming with that channel. She, my best friend. I told me for them, me forget it. If I tell me catch him, so my best friend. Why look is a madam for me penance and park catch him say. I said, we mean Janka. O catch him say, on that farm crowd to me tamdi. Was it the other to at that farm crowd to me tamdi. And on the side, mean tears or not tears. And now, Mr. Catch him say, and so to me tamdi dia. Oba tamu onuya no catch him say. Mache. Oh. Na me nu bia ka maye ndada. Oh. Na we saw a picture we saw it for the Facebook live. Picture we dey call madam for. Ni master wedding. Akoma next time. Oh. And you not just say won funny see like baby. Baby. Oh me na fufu bebre Christ in pay because of say me nenam. Ebi mu ka ka je ni say nti me odi mechi den obenya wo me ho. Ah odi mechi. So get catch on say many niji. Nti na wona fofo krase ne pe. Sa pepe. Na ono na be ka kire wo na say. Ono na be ka kire me. Sa ona fofo na. Ebi ka put me tam to won ka mu na wo na koto pizza we friend Indomie ni friend won ka won. Oh, we Indomie girl, we pe Indomie pa ho. Oh, pe Indomie pa. Ma to Indomie pack. Be 2 president. Kasagu mu mama na me. Ma to Indomie be pack 2 president. What to Indomie pack esi. 2 president be sana ma to ba. Omo half bag esidem bibia o be kaso yen bia na makoto abesidem because me first no be kire no after kwa na ka me prepare ka also ejuma na osua na madam ko ka me se me to aso na also osua ejuma ben also osua nsano ye na ti ye ni adade okay ti bibio ni madam tu kwa na wentimi anto aso ntu obese me de to aso am see you ansana obe sa de oh ti na bra Facebook live now nada for ba kokra po ba yen hoda e ma wa be hu bebe eti nada for kokra ti ale wanya o na wa nada for kokra ka chen say on pe be ma nye den e ma no wo bebe me wo no no so me show sa oh na down for ba down for bia e ka che se de wusi hwe na onu so on pe be ma bi ma no na ase wo kam ye se me nka o na so se man kan nya ka e china obeba ordinary for no ordinary for ma me brother bi on se da nye bloodly brother but long family brother ordinary command no call no na de ba ku bi be no ye na ma me bra no oba me bra na friend be pe mu ne oh de be no mo kwa ye o ade chi o si onu aduane no ge na nu aduane o ti wo san se won ko to aduane wo market oh na me bra na ka je say no ba be nu aduane ma e bebre na edi no me bra so ye ne nkwa no ti o ne na fofo ne ni nu enu bi o ba tancha wo ejuma wo so ko ejuma nua na wo ba wo menye bi ndinu se won ko to aduane wo market wona se se aduane na Janet oni aduane no a Janet di oni aduane no wona aduane pa woni chi Janet ne bibi a Janet di me ni jini bi paso oh you good you good you good on paso wo jide me jidi pa o mouse size me de me ntwantro o mouse size ma me pacho ya ne size be no de ma o okay bi chere me ma wo ya soro me ka e asem we see ya ge yo enya hwe o mouse size ne bi me Akoma FM understand o pepa kuntumu oh doggy style mo ma o bo ni jiaje wo mo pa bi o wo mo pa bi nti na me apart from say bia owi awusika no na oye ni bibia kama o a secret o ni na ma sie se me fifi o yeko na me papa so do no o ye penny wa infi nti ono o ti asema o be ka cho ka no bebuom o ka chem se me na makofa me yiraba nti no se me pena me ye de ese na yem fiti promotion ware sa no ka kire me nti asem we nyina ba echi na me papa ka chem se one day bi na da fo ne ba ne nchen na wo ye call se wo mu ko boy brema bi frɛ won se wo mbra me sha wo amasaman na yo okra me se okɔ wo kuro no ho oh ni adamfo no kɔ akɔhwɛ ne ba no na mo kɔ na de chin no yɛ den obai se me de ma adwin ni se wo kɔ ni kuro mo so anka nkyɛm ta se me we si no na me pa yɛ den o ka kyerɛ me ba no ne mema fofo o de na oba 28 years so ade chin 29 enyume na odware tonyako several times onyako na me so de be o se me pick call no no be me na me pick call na me so odware ontino
oba obefrɛ na be man bi sam say why na okase na me say I don't know something why na okase na chese Janet from Berlin no odware na wo beke ye timi kwapo man nya ni say like me ma dwu kwa say me ka so odware to oba obefrɛ na me the phone mama to open na me tete ni pan sound o say why na okase ya dey na me frɛ oba wafa call na Janet me girlfriend wonya sure so wa sheda person ogu Janet ani mo oba no okase beka madam fo o dey me dey asemba ana Janet ba na me say okay say o girlfriend ya o dey Janet ba me frɛ na Janet ba ye Janet ba na me frɛ Janet na me bisa no Janet anya no hwe anya boy ni nya no hwe timi bu fu ye na me call outside timi wo na ba ye na o dey madam fo best friend na me ka no o dey ne ba me ho dem na madam fo ni say o da sem betu le nim say ma peke ne call na me bo fu ntino o be bisa me say ntino na me bo fu okay na me chere say na me kasa no frɛ be ma no ewo madam fo nanim na madam fo ne kasa no hwo ntie dia me tie ye no na ampa madam fo je ne phone no na madam fo dey live frɛ boy no na boy ne jitu mi say yo e ne mpre no kra o ne Janet ti sa Janet ba me wo na Janet aka chen say o ko no fa ho ena Janet no Janet kwa ba na brabo mu no ni na man ko ye na adwuma o ye nyina aba form obisa Janet say ono ne penalty na enyo no ma sana manaba na ono ne ti town ba ku better say emu distance wom na won ka che no kra say Janet won pra wo sa kronim wa but still now Janet engine tum say won pra wo kronim nyame ya dum o cha Janet ba na me de wonyi ni say Janet your ba na wo pe no wudi ni pia bibia ye kama ene ya Janet eja wo no ena pese ogu na ni mu oh debi asem we me papa betima ba mam betima ba me brothers nya betima ba me na fofo na woni mu bi nyina betima ba edu baby no e di sie tam na asem no ba no e di sie edu baby na mu say na Janet pese o de ya me pese obu mu kwasia because otimi di mi odi ni memma kwa twa me bo WhatsApp ni ade ngu Janet ni mu ase ngu Janet ni mu ase because get oba no ongita hwe awa mame ntimi ngu nani mase ase bia waja wo no se mema de ye ja mo na ya mo pese mu ja ye na ye ya na ye ja mu na ye higher platform ani pop bebri pimpim nyina tie enye broken heart ti na akeka ansem we wonya broken heart wo suit ya omo tie right dabi nya broken heart ya na me do no but ofi ma bra bo mu no ye sa de no e mo do no kwa tu koy odani tu koy because ba why you say there ojidi odo no still na say oba de na wo so anim so san be ye obi um enti e kira Janet ba asem ya wo ka Janet ba ya me nko na ba when wo pese ogu na nim ase me ngu Janet ni ma ase me ya sa na me ho no me hu ne so pese ogu Janet David me ngu Janet ni ma ase ja wa ma na yo ya o be hwe Janet be ba o tu fa na da akokra nsi ne ti ma ojidi Jane media emema ne de mu ja wo mo sa na ehye wo mo a eya no pese o mu ye ne ma bi enti Jane wo ye me nua ba bechira me twel wo ye me ba echira bomode na bra na beyi wa no ebia Akoma na ayi Matthias anya broken heart ma me second story Matthias anya broken heart Matthias wanya broken heart mother we nya broken heart bi ai wanya broken heart gay ya ba o ja me ne de shame mom e me yaw but as time goes on ejuma be ma oni ska onyo obia oni ska onya dan onyo oba nware no onyo oba kwa ne ntena te wo se wo ye ejuma so ba so mi mpa obi uma na odon no kwase na wo se wo ye ejuma se be a wo hia foforo a ohun se wo obi bia se na oba ye na me dan na me si wie ye ntina ma na ba sa nko ba kran kan ye me papa nche na meti etu nkogu Akoma so benya oba pa wama Janet ko benya oba pa o ti se Janet oh nyame wo wujide nyame wo ojide nyame wo enti wusi Janet ja wo na ye wo ya pa sana na wo dwene wo da wutumi didi wusu yi ba so de na wo dwene me dade am intimi na mom starting if ase dem intimi na me ya but nipa ne de okọ ni ye ni ama oye ni kasa oka ka chem wechi kra kire se okọ te ye o ya se dem kra na I was there ukoda obo nyame mpae na de nchen na broken heart to say oh me nya broken heart na me so akra nti broken heart de me shada njun bebre sa na nya broken heart na wo say me so me nya broken heart mo me need 2 weeks adan e de na se ye me call madam fi do village pa me ko tran what 2 weeks man tran fi o ye wo bush be as forest ona mete 2 weeks me need na me do ge ne pa ono no nya fi say na me wo
be 18 years na gan no den oja wo gen na me ne wo wan kan jam se wo be ma foforo a won ne wo nti no me ko to se be ma na be fa na ode ne kofie akoma na gen san ka chem se ada obi mpewa ohu ana oh boy gen ka che so obi mpewa ohu but woni na nete gen na me ne gen nete sa gen de na wa metra me nchen oba na ko okay na boy ne kan sa se me kire me and I'm busy boy get this into one boy so kasa some way kire me na wait man ka hwan kire me ana get it man kasa na ko he me broken heart no me tra bush 2 weeks me need into broken heart there what na bush 2 weeks one no obo saf gun no obo break you virgin Debbie na me wo na me ni ma jai dada Akoma FM man shada sa eti gen no ma broken out na wo kwatra gen into wo kwatra bush 2 weeks na we need na me papa ko ni bibia me wo me phone gra me ja to fie ni papa ko me den ni mu na me phone ni me ho ni phone wo den ni me ni ho me dan so man tu o we me sa me na me best friend and o ma sa broken heart need to try o dada me sa de me fie o ne ba onu ni fie ho ansana no mama no won is o ma me buso ni bi ehun bebi am wa na obi ehun bebi am wa me na de e bia na me ko do sin dia maye no ana ye ya na me de ni be fie na ade na we ya ma broken heart we so abedwane agyaw ade wonya be ma o me ye be ma uko o be bia me ka koro no minimpa o be ma ye adwuma sa pepe wo ye adwuma sa pepe emui Debbie ma emu nyamre Debbie ma mutu me boy adwuma sa pepe minyini Matthias minyini say ya first girl no ebe be ma foforo be fa no first girl no there after say broke heart ni ko na me ko ye hwehwe mu no na me madam for bi kura wo me ko hwehwe o chem say no na boy no mo dada na I say akasakasa ba on team nti no kura onim say boy na say girl na say accept boy no foforo say accept no nti na me hu say bia boy na on ne wo na wan kan kire me no ene ma e ba ne sa nti wo mpese say dey broken out ba ko no ko share because sa 2018 no man said am for baby as e obiare de me ne betena till say me share Janet ba ko ma broken out no wan said am for baby amakazi wo ba ma fa na me ne e betena wo fa bi bad na nya serious enu be say two pe na wo play wo mo say me play wo mo e bi wo kwa e wo na wa enu kwa no wo fa na no ye no style ni ade e bi wo kwa me hu ne a e bi a me fa na nko fie nso na e bi a no wo ni mpra bi wo de dan ti no o ma me attention timi so me yi atomachi na mejuma na me den me ye na me dan no nti na me na ma me ejuma okay me dan na mpesa me si no enu nti na me na ma timi di business be si ma du na ma oni mejuma me ye dabi o ya di ejuma catch okada na me ye o oh me nye ejuma ye tua me ka man to okada na me ye okada esu tumi togburu me ewia tumi shime ai machi bia be frɛ wan fa na nkɔ ade chi na bia ɔkɔ ba bia ɔbɛka ai machi be frɛ wan fa me ankɔ nti enwi ma te oni do bɛsɛ ma wo adwuma okay ma brɛ nti what brɛ ma brɛ papa nti mi megu Janet ni maso ha okay when ne tra Janet tena mfe anaboso me say oh bɛyɛ akyekura ne 4 months oh woni Janet anchekura oh ai Matthias wo ha ka ne mo mami ni obi me pa cho mi wonro bebre wa kama me ma wonro ni ma 3 months relationship agu se mi wo hawa nka me frɛ wo ka hawa na chi na me di first Akoma FM ma to ame nkomozo ti bibia ye perfect wo kwati ye adwuma se mi hwe program no nti dey nti na me ba ya se bibi ha o me a 4 months agu yi de na me dwene hu yo ebia na wo de obefo say ye adwuma right o ba ebia na ma no enko ye mo se ma metete ni se obi aka che ni se mi wo sika onu kwa aka che mi se obi aka che ni se mi wo sika nti no one me betena na na me bra yire so na me de nya Janet okay what there
Janet Baba Chanti yɛmfa hɔ no ɛntɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛtumi ama no nti ɛtiefo Janet Baba Chanti na mmom no sɛ Janet ama deɛ a ɛne yɛni yɛbɛdɔ mu sukɔ na yɛwie a na yɛduru hɔ enti Jane media mi susu sɛ wagya na mana hye no ɛna wɔbɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ do enti Jane bɔmɔdeɛ na brɛ kyena na afei yɛnto yɛne wo nto aso enti Matthias twɛ me kakra bi na yɛwie a yɛnyɛ hyehyɛ yɛ amode bɛba ɛkyena Jane bɛba enti na yehu de be na mum no sane soma me awie se p work natural 3p garlic mixture 3p garlic mixture abna janie was 3p Francis Wege was 3p Sachi was 3p any sister ayi Diana sister Diana Frempon ni kunu 3p Mavic ni kunu Mr. Bosompem was 3p Nikita Pizarro was 3p 3p Masanja tum wedre any bomadi ma wonsa enkebe ebisu immune system high blood pressure beko uko ficha wote yawo wo sugar no e wo soro wa ye kase do nwedwe ya de friend stroke and te shewa odwonso ntantam ya no ayase yo ya wafu na ye kapu se no bo adasan mesanwa da we ya 3p garlic mixture eye natural mesawa da no bi na edra ye bebo wo da wuro de onua wonu obedi wada se acha da ne ba mesie ba kole na ke ba pidank Angelos obenya 3p garlic mixture bi friend 0248928824 0248928824 and 0201 0021 Grofine Herbal Tonic, the finest herbal tonic of the year. Dr. Grofine, I mentioned so with the cocoa. Aya emoja draba na ya no to me bua me didi ye. Wona wo to me day ye na ho adeachia wo to me say when your sound mind enti wo honam na esisi so ye waba wo ko fichira wo fichi kro no ebe ho kra ema onso a onya wo meno ebo so ebe sisi ebu eba to so a enyai da mese wada wo de ye Grofine Herbal Tonic no wonan ne wo nsa ye tititi emoja ntimi ne afrisane ye woni padua ne mti ya no Akoma no ebo kim edra wo hia ye Grofine mojadro Mr. Bakolena ke bashta mrum smart time obose Fred Mensa ba pedan pure live kam kan ye ba shop bia mo wo benya Grofine mojadro doctor for mpanimfo ya won mo shop de wonsam so mayi bo magye atomo eno no bomade na friend 0244 596532 0244 596532 Pastor Julius Memo Akwaba na nakwa mo Akwaba Evangelist Memo Akwaba and the stories na dia bohotro enti na no ase de man to so holiday stories na ya de man sa enti Pastor Julius yentie mo na fe yes I for your second story ya famba ko na birthday pa opele ya ko second story no ba ya be go ma opele ma I think say Georgina type man obibire oh sa man na ordinance bomu 26 and 5 million Janet sorry Janet I'm saying Georgina yes so ko ya update na asem na oh sa Janet dia no ehu pa man bibire wa sa subana o pa as a boy that broke your heart mama na say ma broke heart the two of you can say broke heart abaya we friend jina so we dey baby I don't go far me anu dey ya say man say the nyame bo mema sa they should be superior ben me bi no person o se baase and e nature sam nyame na abo na de nyame amon se e say ben ma kura no say ban say wo ware na wo adwuma say na wo yire na control fie kura enti ne say wo bra wo ase kura no enye betantan de sanate enti say wo jaye de a enkankan say sa pew timi say ba ye wo ntine wo jaye cha say ben ma kura wo su bi say mama say ompew kura wo jaye ware na kofa foforo kura o problem oh so wo jaye no ompew no tina wo shara ndege wo sa o twene mpena go na dwama ni ade ba so da wo be jane say kisi be jane ma still ya odi no baba natural oh na me Janet de na o timi ko 26 ko 5 million eno na me nti ase no ono so ntimi anse na nkyerem normal me nti ase o wi o sa se se o musa me wa se o musa me dia uno Akoma efe uno so bosi game ugo 20 ko 5 million ya magic 20 ya se me musa ansa na kyerem ensano o de bia timi fa Janet o be mama me de me pese me I don't want to condemn Janet now
na wɔbɛtena ɛna ebehu baabi ebegyina na yɛne na kasa so wɔamatena de a mama yɛbɛyɛ adwuma no wɔ hɔ yɛbɛyɛ adwuma no wɔ hɔ because ɛne nsɛm na ɔka no deɛ mɛnhyɛra nte aseɛ ɛna aberante nti ɔnya adwamammɔ na yɛaseɛ ne dɛ dodo na yɛaseɛ ne dɛ dodo aja sɛ me start yɛ na me swa ɛne wo nnɛ wo start yɛ no so ɛne wo nnɛ ɛna wagye w'ani so no wate ɛna wagye w'ani so no wate afei na ɔbɛtena na mama na ɔyɛ na mama na ɔyɛ na mama ɔyɛ wamfa nwo ani yie gyana te bra yɛnka bi ma wo yɛnka bi ma na akwa ɔyɛ ɔde nneɛma ɛfa baabi wɔde nneɛma ɛfa baabi deɛ ne ɛhyɛ ne nso sɛ 21st clinic deɛ wɔyadeɛ no wɔn mu bɛyi afa baabi deɛ ama wɔyadeɛ no kora nsan ma bio 21st clinic amansa gye atum clinic no ɛno nti yɛ sciatica wokɔ hɔ a sciatica yadeɛ no ase ne yɛtutu ne deku ɛde ama yadeɛ bi a na ɛha wɔ ɛfiri wo tinwi so kɔ so na amarɛ so yadeɛ bi a ɔsɛ wɔyɛ chronic a wɔayɛ ko ankorɔ fa kɔ yɛ 21st clinic ne yɛtutu aseɛ lab scan massage na afei yɛ de machine fitiw ne ama wɔ bibiduro nso anom aka ho sɛdeɛ tie bia yadeɛ bɛkɔ 21st canteen 7 am pɛpɛpɛ fufu adwene nkwan mo banku na ɛno nso ayɛ ready ɛnkran dɔ me market video dan mu kuma sɛ hwe over 6 to trafa radio sunya ne tachi man sɛ hwe so frɛ 0540311311 0540311311 koko Marco Martin oyɛ nipa bɔne ni Messi Jenny Mra David Matthias ɛyɛ dan na woni wɔ baate dan ba ko mu wo na wonfa wo sika nhyɛ hɔ na prako a wokɔ wo maame dan mu ɛkɔ pagya ne mpaase ehunu bi penja adi adai ehunu bi penja adi ankuwa adi ankuwa Marco wedi adai so ko to sa sere wa je ba go wo yin ni ko na ko nya bibi ada ho no bidim sika ko to ma so ma nya bibi prakuwa abaya dan na won fa ne nsan ko bomu na ko o to mi ase krasa wo mra Janet dia wo se onu ankasa no kra no onam kwa mu a ankasa si akra no se ye plan kra na ko de ba besia because onu emu o Marco o sa fra wo se oh pictures no kra dem ye ha ye ho na wo ka live wọ́n sí pictures ní di kàtí ẹ̀ máa kó sọ́mà ní ìhà ni o. Tẹ́bù ní bẹ́ẹ̀ tún yá dání o. Tẹ́bù ní bẹ́ẹ̀ tún yá dání. Magani ẹ̀ magasia. Ẹni yẹn ní tẹ́bù ní bẹ́ẹ̀ dání. because sɛdeɛ ne yɛsi abra no ebi kora na Matthias nhwɛ ne yie Matthias nhwɛ ne yie 3 months o wɔsi akyerɛ yɛlɛ no kura egu for pictures no gu so yɛ pictures awo abayo sɛ ɔhwɛ ne yie na na twa ɔsi akyerɛ yɛlɛ no kura na wakɔbɔ ɔno wane man sika ɔgyina bia na ɔboa wahyɛ ne ho fɛ yellow one fate wahye no where's one no oja from to go can say on one man is can ko ye ni ti wanka it was Matthias dia pa me say dia adwene ne ba Matthias tiri mu say woni wo ba se edan ba kumbuwo obi ahira sere wa pan o obi ahira sere wa pan Matthias me say Marco Matthias adwon bo ba ba kira wase Janet ba o ma susu ne nsa wo say mema bi wo ha na sika ne wo ho but wa miya so Ninseji adin wa miye nsam kakrada wo ji adi oba wo kasa saa na wo so wa pake bebre dia ana ga je je zero za kasa Matthias wa miya so anaka oba za kasa Matthias wo so ya ka kire me dada se wo de wo no wo ya ade wo hwe ma yie wo krokro ma sika sem de wo ni problem na me ba ya wo sika so we be na baluchi peno we be na baluchi peno we be na no answer sha no baluchi we be na baluchi pe we be na na so kache na me ba no kache no be ba evangelist ya no kakra meka mo sa chi eden dodo ma na wi am sa obo ni sa bo sika mu ama na ye 5 million de me hu ene ma de du bi ena meka kire atiefo edin kai bema no ye tunufo besra wala edin bi ye friend bank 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 enyo obi adi bank ye mfanto obi ada bank kire se ye disika enesi ho
na ye den na sika kese te se wotimi ko to maame no papa dem bema wati okada so tena ya usisi se de besi apem wo na wanya sika wanyina bank dan na esi wo no enyo obi adi ya di sika na ekoto ho ka de koto ho enka girl go beti akoyi oyi di amana ni set me 20 na akoyi 500 enka maso ye be sra mu ye to so bienu ye nua bai se man nyina nsa sa na tie dia pa de be adinu se nsa pa ekoyi 20 na timi yi 500 wa hu de kan wa timi yi me sro se su ba we ye nka ho hwe na kira ba se ya na tie dia wa ware be adi wa ware be adi be ma bia so disika kwa ko shade maame dem na o to ti nya kokodu awura wase dem akwa yi 500 wo bible hunu so 480 down wa yi ase yes okoyi 20 series so for and then 5 and then 5 and on the 480 this year yes nsa bo mu na begu ne nsa so one shada so the magic hand the magic hands of Janet the magic hand we yi 20 na yi 500 holiday edition oh God no I wonder eti abesra o china ya shawani brand be yi wa no okay yeah there na make no me cast as we be that but I really don't trust Matthias. I think say we no amana ye ne ya so sister come and you are no and we tip omodia na brand sad we mo the better as the magic hands of Janet. Okay it's here rock kilometer okay ya first story no and to us one when they pakum what they abedwa so pakum and ye dia ba eboa mema papa Jenny 442 and also eboa ma into we your ba with ye Jenny 442 and mema dia eye pakum then capsules no a bow prostrate no e ban support to prostrate no will be a wojin so twem how no wo e de vein capsules no and ye the metfagin aba and also mama je for sunny ye e woni padua no emu acute sciatic pains wo de metfagin wo nine no anxiety titi ya na wo aposo no ehonhono metfagin mama ye adwumaden pa no adwumaden me ka adwumaden obi aye adwumaden bia no we ya metfagin capsules no ebi ma wo mu agudifo ma ne mema no enu nti akokra ne abrewan ma mu ko joge rock clinic limited e wo Kumasi Alaba Abu station on Nisco School House the Division mo for 0248885040 0248885040 and 0244183230 number one sa enka rock clinic phone ro ni bi yemra ne emfa Akoma FM entwa moso Abiba Mohammed be mo ha Abiba pom to say me pa chonya me adome okay Abiba wie yetie o kasa na yente won kan ye why na aha de ofra na ni brabem yankwen mam pa cho wie de boko ye me ni abrantie bi awo na won fi akwara no me ni na wo be for akwara na nya be 14 years ni sika e modro abedi akwara ne honom eye 2 million won fi akwala no me frɛ na me ka akwala no ho bibi kyɛ na wɔse me ba me frɛ wo enu ano no wɔse me ba metika me pake a me frɛ wo enu ano no Akoma FM me da say Akoma FM no pompon so nti kyerɛ yɛn from day one wo hia no way mutena saying fine because problem be na see ya mugya ye afa fa story ni na ni case ni na to yanim na yentie ma me da say ma me pa kyɛw me hia no wɔ Asante Afijase omo ba ho ebebe yi ekwan ehonom na mihu no na mene ne started de twe empena ehonom na nyinsen ba mu etimine ne te honom a nyinsen omo ba ba yi kwan no ohia omo be ye kwan no ohia nti no nyinsen ba mu ne san ofie no obetena ye ana no han dan ana womu ba ye Akoma FM han dan di ama womu kyerɛkyerɛ ni nyina ni no me pa kyɛw o company na han dan e di ama womu enum na obehu mi na o se me pɛ na mene ne twe empena mene ne twe empena na nyinsen ba mu no de wokoda hene me pa kyɛw wo no nko a wo ne dan eno nko a wo ne dan a ya no wodam nti ho na ya na mekɔ e na mene na etwe empena na nyinsen ye dai e ba mu nti nyinsen ba mu no minya be 3 months no mi wo ho anwumre bi e na akwala bi di polythene bag bre mi say ye bo ase won fa bag imbre mi na mi fancy ni ho no enti wo de bae na mi gi ye Akoma FM bae wono so wotwi excavator na omudi yi ekwan ni bi no your friend is a bonding wo de
yawe boa enti obaye na obepake ye na osi abi ba nwumre ya ka che ye se ye kwaba fufuro enti no me kɔ na me si eyi na wo kɔ na se idi aba ya wugya me ho akoye na osi o ma wo ya mu nhihyew na emomu no me kɔ na mesa ba behwe wo kɔ no na o ma me sika 30,000 sabre no 3 cities no kusika kofosika kesi aha 3 cities and 30 cities Akoma FM 3 cities sabre na ye 30,000 ena ode maami nti ode maami no no okoye mantini nka biem kopim se minya 6 months no meti ho no ma na mka che madam fo bi se mini boy ya fa afuro ba wa kire okọ kire mi woni kurom se ofiri akuropon da aba miduru ho no mo a mehu no me boni din se mehwehwe ye bo a mehu no nti wa kire mi ni kurom na me kohe eti me koye na mpanzo so me koye no me koto madam fo bi wo ho no e na o kire mi se boy na ya mpa ni fie ni na emom woni ho no nti no bra na me ne ge ne dam ade achi ena boy ba ye no ena me si na won so ade na wo ye me sa obi a wonim se me no ofa afuru na wo ka che me se wo kwa aba na no anu no manti wonka bi nti na mabahwe wo kira kwan no aba nti ho anu ka che me se yo wo de mate na emom no sa me susu na menim se one oba bi wo ho a one oba bi awo na menim se one oba bi omo nenam yi akwan omo nenam yi akwan be na mesumi nim se ono oba bi awo e wo honom enti nadamfo bi fie na mekosoye nadamfo no fie di be 2 days timidi be 2 days no na me frɛ me sister na mka che ne se asem ba boy na mbehwe no me ba e ma behu se wono obi awo na ne fie kura na onpese ode mbeye de ode me bekɔ honom oba nwumre na one mbe kasa no wokɔ wose meba mi hu ni bi ma gye sade achi ena me kan sa kire mi sister ti me kan sa kire mi sister na mi sister ne me maame e ba akurom honom da ba honom nti ombae no mbeto mi no ena o ka kire mi se omo dia nyinse na ikwa akoto animu eti abla hwe ana maame na te se ni nana ni obi anyima wa ba akurom ha behwehwe no enti na ada se omo ba honom enti ye mi da ye kɔ akuro ni so ye kɔ fie na hu ya no so riwura molobam sorry rahene wo sole ya ode na ni kire e mo fi kire ho achina morobam anasa hene fa morobam kire me ma me pa che wo mu fie ho maduadua o mu kuro mo ye fra wo sen daba morobam aha o achina morobam okay wo mu fie ho no maduadua ayi bi wo ho no o ma ye garden kitwa bi wo wo de na ni kire ho no ti etena ase chei ansana wo be yeden maame ne ablewa ne beba ti ablewa ne ba ya omo di asem ne tu na nimu no se minana ne de woni ho enti monko ye be frɛ no na me maame mo de omo san ba omo achi e wa kura Akoma FM na danfo ne honom ti na danfo ne honom na me wo no omo frɛ no no ka kyese hani omo gi nyinsen no na ye wo noa e na omo gi nyinsen ma omo gi nyinsen no eno ano no ma hu ni biem nti omuji nyinse na me maame de me ba kurase de me ba ye kurom honom no ma hu ni biem ekopem se me wo ye amenya na awotwe e na me to ni nkrase mawo nti wo ba no e na obrɛ me kin soap mienu no obrɛ me yas omo kese no baako e na obrɛ nkwala nta de soro ne fom mienu no de sika 60 Akoma FM series e na ode kan ho na okoye wade ka ho a okọ behwe mi a okoye no mantini ka biem kopem se minya 6 months 6 months ne mu no na me maame se fa akora no kɔ ne kurom na sa akɔhwehwɛ no na mpa me sa de akora ne bae na mbae na mbehwe no me bae no oni honom na mbeto ni fiefo no ampa obana no one ne tie no obana no ne yire no o se ne yire no obana ne tie ne yire nti sini pikas wa yire o wa yire adwuma na de wo mu kokoro we so na de wo ma so mu wo yire wo ho enti ne yire no ene ne yire no Akoma FM agi akwala no edwale no eye ni bibia ma ade achi nti ade achi ye na mka sense me de me hu wache me nti wonka akwala no so wonfi no enu nti na me ye de me bae no so me ko ba bia ko ye adwuma na nso me ko ba bi ko ye adwuma me ma ne na me see you aje me gi me na me see you na me gi akwala no na da me ba
wan jame kwan me si jame kwan na me ko se yankɔ na kɔfo yankɔ na yankɔfo ka jame kwan yankɔ wo se yankɔ na yankɔfo ka wo jame kwan saa ma edi me beduru bus ne ho de me foro bus ni betuo no sabe na kɔfo sika 11 cedi amono no abaso eno yi mako 15 na ɔde share me nsa obobo ni sei no di wura mi sem sabe no so na bus ni etu nti ohwe ya ka ni betuo no eno obobo no ɔde share me sem na ka ni tu ye na ka ni tu ye enti ka ni tu won fa ma ho na kaka chense sha no wo man attack enti ka ni tu ye na mi ba sika mu ni sei ya mi hwe sika no na mi sun ye wo ya dan mi sun wo hwe sika no usun sai ko me wura hoyi say emrebebrebe we ni say de wunsi nti wani hwa akola na matimi di akola na wo beja me kwan na sika sei na odi ja me kwan okwa no da hoyi me pa cho da bi me pa cho da bi na wo yo behwe wo no so na wo ho afie otiti moko me pa cho da bi ende me we no manya 1 week no bae to wo wie nyina no wone wa na bi me pa cho da bi etimi yes anam se boy yidie medicasa me de mani beto no so a emwa me nti sa na tedia meja na chiridie manti mi beduru amakura ase no manfi ni biom manfle no mantene nka enti mitena hwa makola no enya 1 year afi na blabo ni modi sebe ye kura mehwe akola no na mdi akola no Akoma FM na mbeton nsu mbeton chichire water enti mbeton nsu ne saa na me maame se akola ni modu woso enti no sa na teda me manage akola ni kwakura na me so mentina ahase na akwa no ba na be ma wo ye be ma oto ni din me pa cho da bi wo frɛ me phone so ka kire me say me fra akola no ko bi me fra akola no ko bi nam ka kire ne say wo phone so nam ka kire ne say sama ye tani nti na wo be frɛ me phone so aka kire me say me fra akola no ko bi na say wo yankwa santini na ne wo ya nka wo be free ne tan Ubepe bibi akoma na onu obusuafo mu di Akoma efe friend ko bibi anka enti akra ni ko school wa kwa bi ya na ne din onu ne din soso ko bi di ai ko bi ya boa na nya sa na dadro me friend no because no so se akra ne ko bi di ai adin a wo be frɛ akra na ye ko bi na je se wo de ya boa na soso ko bi ya boa na nya ko bi ya boa na nti na akra din nti ne krata mu ko bi ya boa akora ne krata nde mama fa ni din ma fa sa din no de mama na anye ne di be na de ai adin a me de ye me wo ye bla bi a owo fie honom wona share me ye fie wura no akora ne dua wona ma yesika ko twaye me wo ya me ko we wona ma me sika mitina ase bro 2 months na mintimi ko we yi bi ko mpabo akora me de be ko no na edin eti bla na owo ye fie hono e friend bla kwamna wono ena soso me ma me mu kakrakra e de share me na ntimi ma me se se de kwabna si aye yi die o papa no nso no won fi akora no ti sa na tie dia wo ko we yi din ben ana wo de kwato akwala no ta na tie dia na akwala no fa ne to bla kwamna locking so na akora bla no so de kwabna na akora no me di akora no to bla no unto de akora ni din the same akora ni di Collins was say bla ni din the same kwabna ni din the same Collins was say na se si ase be ma ne ba no obeka kire wo say wono ma wudi afato akora no na wan fanto na obi a woni ni tie fa no Collins was say na ade ato be ma no Beman beka so ne Collins na wo ye ma won timi nka free say obetumi yaka because what the Collins di anto no so ma so wan hwe no na me so me ko we yi no minim edin bia me de ko fla akwala so ma wudi se fa fra bi no ani ko bi na ma na winim ne say name boy nana da bi mi da minim ani ye boa na yaboa na me frɛ no eto mbusa ma papa din na me so papa din de yaboa ani se ka betumi bia Collins yaboa is okay papa din de yaboa so enti bra na ye de akora ne to no wono na me din ne din ne ye den e de ma akwala no enti akora din de Collins Collins de ayin o say ende ne best so sa na me ye no na me ka say adenti na ne se be ya be ma wo pe man so twen na won pa akora na hwe no obetumi yaka say me ma wudi sa fatu akora no na wo de be ma wote mu fie di Collins osayato no
eti be ma no betumi akasa ne woni sa na ne twempra oh my mind no dey want me nka fi say me kofi ho no mukura na fie na me ma me timu na me ko ho no kura na me wo 8 months Akoma FM me ti ase ne se ka betumi aye ne bia collins na me nyimo 8 na ye me ya na ye me ya ma ho metinti na ma me ye din ne sa na wonyi mo ya no kura no wan hwa kura ma ne hwa he me ana maka no ne hwa wo hwe me a ena maka ne sesi a ne hwa wo hwe me a ena maka no ni sika 30,000 3 cities ena wo me honom fisa me nyimo ye ni na efie se asem na akai se akula no 14 years akula we 10 February 9 February no wanya 14 years 14 years na akula no wanya enti wonim akula no onim ne papa akula ne de onim ne papa emre bi akula no ka che Akoma FM ena me friend ka che ne se akula no pese o ma kwan pese o ko papa kurom ko hwe ba bi a wote ne se wanyini ena o see you ena of me friend no na ma me maame e di akula no ekoye nti me maame di akula no koye no ekwohwe akula no etu akodi akula no kodi ho be se 2 weeks ana se 3 weeks nti da bi me wana me se maame friend na me musa ne se di akula no ho sitie me friend na o se mi da minni ho na me ko ba bi ko ye adwuma am se obi a me di akwala brewo se hwe no no obi a wa ma kwan obedi akwama wo ho me di akwala brewo wo se okoba bi Akoma FM so wa wodi so no na adwuma no nte fa wodi ni ja hwan otutu kwan okonso ntimi fa na wodi ni ja hwan wo se me di na ja fie nipa ni fie am se a nipa ni fie sei dabi baby awu kakwa ide na akran no ko ye adwuma no ko mfa ni ne ma se ka wo ko baby ko ye adwuma fe maka chem sabi manya adwuma bi ntime kwa ya akora nti ada se wo be fa akwala no anase bi a wona nanom anase ne soa ma anase ne bibi wo fie nti akwala ne de mayedai maja akwala no ho no mu wo fie na me bo se wo wonim se adwuma a wo ye ni na so ba ne nkonkosra no se sabre no mama kwan etu na wo ka che Akoma FM na adwuma se nti wati fie okay wati fie na msante de na akwala ne konkodi holidays okay yankwa anim enti wo akwala ne koye na koye kura odi koye akwala ne bae ansam akwala ne beke kan akwala mpo kira me no se me akwala ne ko no woni chele akwala ne so okotena ho hye opapa ne mpaboa saa be se 2 weeks no onya challenge wo kon so koye so akwala ne wankoto wo maame no okay wankoto wo maame no eti wo maame ne free ba bi a wo ne bae na ansa no obeto chele ahya akwala no enti ba me ye hunu se wasesa edin a wode ma wose fato akra ne so no wonim because abef set no kra no nansen yi wo mu ye bibi o school mu ye se enya correct enti me friend no ka che ne se akwala no me nye ne bef set enti no me pe ma me din na me konko fanko ya akwala ne bef set no fanko school wase wo de mate mefrew wonde na dwuma no friend na wase mate mefrew anasa obeka se metikam me pakia mefrew eno anu bedi be 2 weeks 3 weeks na wonte ni nka ebesi ne din no kura wonyamfa maame maame fanko ya akwala ne bef set meba onyamfa ma se be ma no so nim se wo de kwalen so se na akoto ne ba wase friend kobi eno asam da nchen eno nti etiefo ye be ba ho na we ya another story ho a yesan e de betramo eso mayenko na yene Bible Center enkwede nkomo be me na me mo ha mejo so ama ko yo yentu to find ye fie ni nchiro nya agro we dey ye enchia ebe free Bible Center a ye wo atunso ago e de amaya hwefo ne yetiefo ena ya afofida na enso e wo se ye ba e ye ba numpe ba eno no ha yare e ya entimesrew ena ya afofida ya wote wa yare edi unyan Dr. Ba Atnase e wo atunso ago ye hwa yare fo ye hwa yare ene ye nka afofida no ho ye adwuma entimeso ba bia wo bia na wonya problem bia no bia wo so do ani kire sia eye Bible Center ye wo atunso ago mesofo ani kire wona yare bebra edi unya titru enkasemu yare a ha nipadua no atena wo so ache a wo de wani abre ho adane da nyina obobna no mesrew ba bia wo so do ani kire ne ba bia obenya wa yaresa ene ofa hodie eye Bible Center a ye wo atunso ago mesofo ani kire ho mesedane da nyina ye hye adwuma se anopa nonson na nunum anwumre ye de dwumadie na abawieye eye ebenada adwuada ekopem memenda
dada mesrɛ fo ani kyerɛ ban herbal center na bra na bɛgye wa yaresa mesrɛ titim nkasɛ mu yare bi te sɛ arthritis ana cancer kokora nipa no mesrɛ ɛno na sɛ edi unya fo ani kyerɛ ban herbal center sɛ wode ani kyerɛ hɔ a wobɛba bɛnya wo fa wo die no ahotɔ na afei wo ho atɔ mesrɛ gye ban herbal center yɛ number no na afei yare na ɛha nkasɛ mu yare atra wo so akyɛ yare akɛse atra wo so a wohu baabi a wode wani kyerɛ no na wɔ sɛ wode wani kyerɛ ban herbal center yɛwɔ atonso ago number no ɛyɛ 0244 0244 08 34 82 0244 08 34 82 and yeti go no 0272 50 00 me pacho ye 0272 50 00 ana e ba ko e ka ho ye 0244 988 004 0244 988 004 me pacho dane da nya me ka cho so wo hwe ban herbal center ye kira kwan ye wo atonsu agogo government hospital kase na esi wo no nchemu ho eye mfutukwan bi da ho me so fo anim tenten so de obaba be pie na chi ho pajuani saa obaba be hu ye signboard a ya kira so ban herbal center Akoma FM and ye ban herbal center ana fe so odo ani kire temanso a ye obi o com 16 lashibi a ye Bemba West Club anaba West City e won so odo ani kire ho a obi o won kran patam o ba bia no fo ani kire tema ho na fe yare na e ha odokọ ne yensa o yare na wunya ahoto me so da bia ye trans se ya na ye enkase ene yare bebre me ka se obi anya nkwanhia ama ne nan no emu abu da ne da nya ye be trans se ya manipa hunu se si a wona mu bu a enkoma obi nkoso kwabra ne nkoso onan na wapira ne nza nkotwe ma ne nya wo ya ana wo nsam na abu enkoma kwabra ne nkotwe me so wodo adi kire ban herbal center se nkwanhia no wanya ma wo nam ana wo nsa kase ni mu abu a ba bia kase na abu obi ano do ani kire ban herbal center ye de ahaban na di adwuma wo ban herbal center wo ba ye de ahaban ne beto kase na emu abu no so ama wo na fe emreti abu na nsa achi ayekọ no na obehu se kase na atoa me so eti se yo kase mu na mu bebu a ba bia wo so do ani kire eye ban herbal center ye wo atonsu ago me kase obi wo ha e bia wonante wantie ye ama ne na africhi ama na ho no eye ne ya bebre me so fo ani kire ban herbal center oba ye behwew ama nan na africhi na nan na mu abu no kase na dompe na mu abu no ya hwe ne ye de aban aye ne kama ama na afi won so wanya fa ho na afi woti akwa yi adwuma me so ena fo fi dai obi wo ha me ma me fo obi wo ha sisi yare ha no edi ninya every last week iko eba nyina e ya dance die nko na ekoso oban herbal center we na beba o se doctor me ba mi sisi na na ye me ya no me kotodwo na ye me ya no sisi ade manya ho to doctor nyankopon hirawo me sro mentie ne sada ne dan nyina beta wutie ne kwa yare na wo de hyefi a wo de hye dem no a wo di duku ne hanki akekere wo nan ana wo kotodwo no me sro wada roma hanki ne duku no e ma ne nko ba bia wo bekọ a wo nan no kotodwo na ye wo ya no e bekọ e ye ban herbal center eti me sro obi wo sisi yare na edi ninya sisi yare na tena ne so ache sisi yare no ntimi fa tena se kwa so transit se ano osori agisu obi ne so mu o transit se ano osori agisu obi ne pagya no besrew se sisi yare na atena wo so no a wuhu ba bi a wo de dan nya wuntimi nya wo hwe no besrew na wuti akoma fm na hwe onua de a ba bi a wo so de wani kire no eye ban herbal center so wo de wani kire ban herbal center me sisi yare na atena wo so adi mfie se den dr baade ahaba be kan ama wo sisi yare na firi wo so etimi so sisi yare a edi unya wo de bobna etifie esu no mesrew anida so wo ban herbal center mesrew fo ani che ban herbal center na fo ebra ne yemfa aduro nka sisie no na fo sisie na nka echima akọ bi sisie na ahwe nifa akọhwe bonkum no afi atena hwe straight na Akoma FM mesrew me ka se obi wo so enkwanhia ana yare ama ne spinal cord no yare aba ho dane da nya ye base ye chose spinal cord no so how ba ho na se wan fo ani ankyere ban herbal center na koye operation dia mesrew ani ahoden na asa enti me so spinal cord na yare ohawa ba ho a se firi kwa chi kopen oto ase na yare na aba ho a mesrew
baabi biara wo biara no baabi a wɔsɔ ɔde w'ani kyerɛ ɛyɛ Bible Center woba yɛde aban bɛtoto so ama nam sɛ deɛ ɛbɛyɛ no na ɛbɛyɛ ɔnwanwa na mmere tia bi wobɛhu sɛ wafiri mu afi na afei yare kɛseɛ no a na nka ayɛ w'akyi kasɛɛ na afei wontumi ntena ase afei abubu agu hɔ no na afei watumi asɔre anante ɛtumi sɛ wo spinal cord no a yare aba mu wakyi brɛ mu w'akyi kasɛɛ no ne nyinaa baabi a wɔsɛ ɔde w'ani kyerɛ ɛyɛ Bible Center yɛwɔ ato nso ago wada womafo ani kyerɛ hɔ no yɛnsa wo yareɛ ne wakyi kasɛɛ no ɛnkɔ mesɛ obi wɔ hɔ a kotodwe yareɛ ɛne ɔwɔ kotodwe yareɛ deɛ mese dan de nyame ka sɛ yɛyi nipa 10 gyina hɔ a baako pɛ na ebi a ɔnkompreni sɛ ne kotodwe mesɛ ɛdi ntia ɛyɛ yareɛ ana abɛba kotodwe no mu ne mfitiaseɛ na ɛyɛ saa no yɛ ana yɛmpɛ ɛho asɛm nka nti yɛhwɛ ne sɛ wei deɛ ɛnyɛ hwee wei deɛ ɛyɛ na ɛyɛ me ya kɛkɛ wei deɛ mu na ɛtutu me kwa afei wobɛhu sɛ ayɛ saa na afei awewe koraa na ɛbutu kotodwe no so no na afei awewe no nyinaa na afei ama kasɛɛ ɛɛkɛsi kasɛɛ ni sɛ kasɛɛ so ɛkɛsi kasɛɛ ni ɛdeɛ na ɛde bɛba ɛyɛ yawo na ɛde bɛba ɛfisɛ nipadua no sɛ adeɛ Nyankopɔn bɔɔyɛ no sɛ woanhwɛ ne yie na sɛ adekoro no firi hɔ a na afei akɔma kasɛɛ ɛkatwi kasɛɛ ɛno na afei da ne da nyinaa ɛde ɔyawo abrɛ wɔ afei wɔgyina hɔ a na ne kotodwe no mu tutu no ɛyɛ ne ya na afei ɔteam ne kyerɛ nyɛ ɔbɛka sɛ kotodwe deɛ obi na atom adu anaa obi na de ma fa baabi na nso ɛnte saa ɛtumi serɛ kotodwe no mu tutu ɛyɛ ɔya no baabi a wɔsɛ ɔde w'ani kyerɛ ɛyɛ Bible Center wode ɔba bɛduru akotodwe na ɛkeka wode gyina hɔ a na ɛwo so kyɛkyɛkyɛkyɛ no wode bɛduru Bible Center yɛde ahaban ɛna bɛto so ama wɔ mesi yɛde ahaban to wo kotodwe no so ma wa ɛmmerɛ tia bi wobɛhu sɛ wo kotodwe no ɛmu adɔ na afei yareɛ bi a na ɛwɔ kotodwe no mu ɛha wo bia no na afei afiri mu na ho atɔ ɛnti mesɛ wo kotodwe yareɛ bi a ɛdi ɛma me mu nyame se danda nyame ba meka sɛ amanfoɔ tie paa na ɔmu tu ho anamɔ ɛnti wobɛhwɛ maamefoɔ ɛne mmabaawa a ɔmo ba sɛ ɔmu kotodwe a ahotɔ aba a ɛnya ade ketewa ɛnti mesɛ wo me nua ba anaa me maame a wotie me memfa wo kotodwe ne ntra ase ne nka sɛ kotodwe wei deɛ mede makyina a daabi wakyina ɔma Bible Center mesrɛ wo foni kyerɛ Bible Center sɛ wode w'ani nya bɛkyerɛ Bible Center sɛ ɛki mu a kotodwe yɛwerɛ no a atena wo so no wobɛhu sɛ afiri wo so na afei wo ho atɔ wo meka sɛ obi wɔ hɔ ada ne da nyina ne nsa ɛyɛ titiritii ne nsa ɛtwe no ne nsa no ɛmu twe no na afei ayɛ titiritii ne nan mu hyehye no ne nan no nso ayɛ titiritii ɛmu saa hyehye no a mesɛ wo baabi a wɔ sɛ wode w'ani kyerɛ ɛyɛ Bible Center wada roma ɛntra wo ma ne mɛdane stroke ɛma wo animɔnim yɛ a ɛnyɛ hwee no foni kyerɛ Bible Center na wo nsa no wo nan no ɛyɛ wo titiritii wo nan no ɛmu hyehyɛ no ɛyɛ stroke na ɛstate no na fo ani kyerɛ hɔ ne yɛntu aseɛ ne yɛnsa wo yareɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛnkɔfa yare foforɔ mmerɛ wɔ mesɛ ɔsaagye Bible Center yɛ nɔmba no biom na afei fo ani kyerɛ hɔ yɛ nɔmba no ɛyɛ 0244 08 34 82 and you was 0272 50 00 me patcho for ni kire Bible Center then e dan nyina yare agenti doctor abie ward wo ho nti se wo de wo akiri na ofi se yare na bubu ogo na wuntimi nante kra na for ni kire ho wo de oba ye benya dan ama wo bedam ye wo VIP ward and ye wo May ward e wo female ward male ward mesrɛ ye wo ma ne mema dabre it is all the wani kyerɛ hɔ a yare ndia ye wo bia no doctor ka kyerɛ sɛ ɛbɛgye wato a ɛno ansa wunya baabi ada ana de ma ne dan so ye anika ne sɛ ɛnam sɛ yare na bubu ato a na stroke na ade ba ye no ye wo physiotherapy wɔ hɔ ye wo massaging bed wɔ hɔ ɛno nso da ne dan nyina no ye de wo bɛkɔ akɔto machine ne so ama machine nso ayɛ de wɔ sɛ adwuma ɛwɔ so wɔ machine nso ayɛ ama wo enti wo ba Bible Center de a na ya ahoboa no aboa sɛ wo bɛsa ho yare no eti mesrɛw sɛ wanya stroke a mesrɛw fo ani kyerɛ Bible Center stroke no yɛ mu bebree ebi achibo bi fa ebi nso akyea no ebi nso ma nipa no kora ntimi nkasa fo ani kyerɛ hɔ afei obi wɔ hɔ a wanya ɛdam abɔ no obi a wanya adwurum ha obi a no ɔmfa n'ani kyerɛ Bible Center ana obi wɔ hɔ a or pressure diabetes ɛwɔ sɛ ɔde w'ani kyerɛ Bible Center wopie Bible Center nyɛ sɛ ɔba ya ne yɛ de aduru aka yɛ wɔ mfidie wɔ ɛbɛhwehwɛ wo nipadua no ma me hu ade kora ɛkɔfa a yare ne so yɛ wɔ a na afei yɛ de ho aduru aka afei yɛ labs ɛwɔ hɔ etimi so emre ni so a number ni bi na afei fo ani kyerɛ Bible Center me sidan da nyame ka kyerɛ sɛ apart from sɛ wani yɛ oya ɛnkwa ne yɛhwɛ no Bible Center yare bi ɛha obi a oba ebetu ase me pa kyerɛ yɛ number no yɛ 0244 08 34 82 and yɛ tigo no yɛ 0272 50 00 and yɛ sa 0244 988 004 me pa kyerɛ yɛ wɔ Atonso Ago Government Hospital
woni chem woni tentenso ana temanso yo kom 16 lashi bi ai beba west ka na ba west city me so fo ni che ba ba center ntu yare ase nyina ma na fe yare na eye wo nyina emfiri wo so nko na fe wani age aye ba hello me wow what's it yo baba na pacho wunim Abiba. Yes, me fache me no. Yo, Abiba, ese wone wawo na akura no wagyan na bone so a wonhwe no. Eye no kre. Oh, mama. Oh, that's mpacho good afternoon. Akoma FM. Na pom te say. Nyame adom. Me facho okay no kre. Na busa ne mama say e ba le sana akura me nhwe no. Me father ana me no awa akura no. Na akura me fa akura no kwatra me che kakra. Na oye ade mo bu na me tia me kakra. Me tia akura no oba fa na the time so na oba fa no kwe. Okoye na akura me ka sa me che se bia me bo no. Ma me frame didi ma chama o phone so nyi. O frame didi ma champa de me kwatra nyina ma me. Fa me kwasi anu so me na me sha akura no bu sa me se me timi ba o to mo na de bra akura no. Akoma FM. Me ba fa akura no ba ya me ba tra nche ya o ye wo fa mo tia no. What my friend phone so di matin. Mami, what my friend phone so di matin me be man. Na sem discuss bra akura so bi bi. E di ma fa akura na so ma fa akura bi. Ndim nya de mami. Oh na onu na ye wo na akura no mom ene kasati ya wo. Me issue ni say one I am say akura no di discuss bra akura so lo bi bi. O fa me asem me madam for ko frame. Aka kire me say what the SBI me chaso na me hwa akura no. Baka so ma say. Akoma FM. Madam for say onko ho an de obuhu akura bi on kan kire me na message ska. Oko sa akura ni kuro na omo so no. Fa me ti kuro na madam for so mu ti bi akura no. O sa akura nti no. De ma me na me be akura no. A chain of friends so mu and next time we ko to mu ko no so mu si mu ko wada. Ana me ti nya obi am ti fa ko ma wo me ti fa ko. Ade na akra ne ye na otia no e ma ne broso ana obi akra na format e bia wabo na ma no hu nyina papai. Hey, mami ma mo na ma no papai. E me ba ana no ko me ba. Akoma FM. Oh, me ba me ko ba ana me mo akra me na ti akra but so ya de na bo so a sabi akra me bo na ma bo sai. Me akra me ko nta kwa da ma ko bo akra gidigidi as me da. Okay, just so mami Abiba. Adan na kwaye bone no papa atia no na wutumi fa fom sisi be ma no kwase ase wotia ne ba maami pache o nye se wo ye bone na obo no no na maami edidi na temu wa kono me di akura ne bro no wan ka hwe anchem se wuji akura ne ho akoba bi ana me frɛ wo na aka che me se waji akura ne wo kuro ne so honom etimi nkɔ na me nkɔfa me ba me kɔ ye nso so se de me di akura ne kɔ ye ne saa nkɔto akura ne asisa ye bia ni ho aba mbɔse mpabo akura ne pampa wo akura cha akura no o maame ne na to chele ne sha akura ntimi me no me se na wo pa awre ho sembe na wo ye ne sansa me di akwala abla wo se wo oba be di akoma wo nche na wo kɔ ba bi ntimi mbɔ mama ne nka we nkyerɛ me na wo masa be fa akwala ne sa chele kura mpo no akwala no so wa me ne to akwala ne kɔ ya okɔkɔ da ne da mu ma de chinye no wo ka cha akwala ne so ma akwala ne na sa dan ne bi akwala ne nkɔ edan foforo mu nkɔ da ada ti akwala ne be da ho no na ama ne bucket wa ne yale akwala ne na ka kire wo na akwala ne me ba ne na ka kire oba no anya fie se sabre no ka kire wo akwala ne sabre no anya be 10 years Akoma FM. sabre no anya be 10 years obeda ho no wo pa se obeda ho no na ma ne onua ne yale nti ne wura ho pa ana me se etimi fra na me se na wo so ade na wo yesa eti wo kɔ ba bi a wo ntimi kan kye me se wo kɔ ba bi no waja kɔ no susu no wo kokɔ wo me ne kasa kora no wakate fo na me se ane wodi nsɛmfo pa me da man se ne kwase a asoma me kan ya no me se ne nsɛmfo pa na wodi no na makɔ akɔfa me ba na me kan sa na me kate no asoma me kan ya no man ka hwibe man se ne kwase sa aboa na se jimini ana se bibia wo ho na se kam se nsɛmfo pa na wodi no ntimi da akɔla no mayɛ makwa akɔfa me ba efiri hɔ no mebesi nne wɔto hɔ no ma wɔkase wɔtɔ mo ni anwa eba ba akra no kodi sɛ wɔ papa ho okodi be 2 weeks and ase 3 weeks wanya 1 month mpo hello
mami. Aha, akra no obedi sign wo ho. Well, need 2 weeks, almost 1 week, 1 week for this year. Okay. And mami pacha wo kasa say oba mo ho man fi akwa no. Obi adwuma na me adwuma tim bra se timi say tun perform. Say bi menyo obi a me ko school a bom sana adwuma, minim sana adwuma. Obi adwuma na me adwuma timi say mo go fi. Etum woni afre mo. Enti bi sana me say adwuma na me no say akwa na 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 sana say fi. And na some wo kanya no so wonder so wo kasa some na kire me. So wonder so can send by na kire wo so where did you want am no ana say some kwani di oba all right na aka chane say we say onwa na yare me wonu bada won tam onwa na yare no asem okro kakra say ne na komunu say bibisa wo ho ne na oka say some ka munu say sa say bibisa kwa hye mu ti akwani by no di fie say wo fie fan say na 10 years na yes say okay waba ye no ne ye bia no wo ye kire akora asabe woni entity ya na. Yes, of course. Akoma FM. Na woni agyan na akora ne ye bi ense akora woni esakora woni entity ye no say ye the blame ne bema wo because bema eneti abatete ba ebia no wagya akora wato akora na sawra. Mami ipacho mami ka wasem ka me ka na san kakra. Sama akora nsi so onse akora say bi onya 4 years 5 years kwa ana ko 6 years no. Sabi meeting afọ ibe ma mponya oba meeting na befa no you ko no you 7 times ko ma me ga na nkasa na ka chance akọ ni nyini enti before bisane say akọ no kwa na ono ade na ba ye kro force na me kaka nkasa mu da kwa me Akoma FM bia na wo hwa akora ne nti se wo ka so obagye ne sa no a ye mfa ma wo sa hello since obey nyimoye watche se wonyimoye no ebi akra saatiti sika 3 cities ebi wa 15 cities na wo de amano na che se ne hwemu no kura no na enso ni sabre no manko hospital kureda mira meboa so Enyasem se si akra na wo enfie be 14 years ubetumi akai sika ebia wo bai wodi wo wonsam me pa chemi tinga the last time kra bia wo ma akra ni sika ye da ben me pa cho minti minka because na me cho se me yin di fa me ka de na minti fa konti oh dabi say bia wo ma akra ni sika en ka be kai but akra ni free wo at the age of 10 years ba wo ma me ho no what send this sika biem o ma send this sika biem me pa cho wane dabi oh akra na yo bone ben be me na mami ena me just akra no ye me bonya bon bia but enana on di na semno so on neti fine odi obedi bi what to spend okay mati what in the same Mr. Boa akwa mso anya bon bia mami when this woni school awako oh ko government school yeah there be me per school ni dey minimum say anya government by private but me per school ni dey say bia me for sure what dey minimum ni din wono ba ni din komo ache wutane ne kasa wa phone so oh na nse ye mbo afa se for libro nye wi ya na me ne kasa ye ye bi school no ye bi me pa cho wo edin ben na wo dey to akora no edin de ma me pa cho mo na to na de wo mo na to ni din wai there be ba man na to bedi enye ba me ka se ma me pa cho mi to akwendo mo so mo ye muslim ti o ma na to mo din enti mi se bi mi jama mo to mo din ebi ko to ni din na mo mpa o ma me so mo ye muslim to mo to mo to din there be o people ko ma me mo di ko o ma me ka tira me say o me muslim to mo to din eno mo ko fa di bi ma say wahab was the even there I don't say that yeah eji ma me some no me kan Mr. Boa na me pa kira say wo di din ni kwai wo ni abusuafo kwai sem kwoto akoda ni din na wo mo pa mo so mo de kamo di beto akora ne so say friends we ka say so ka so jana to akora din me di ka ko mo here say e ka chi mo say that same person beto akora din almost say omo yesem for di dinam mbo jato akomato abaya na to no kwa ya we wa bro man ka cha papa na abiba sa na samiti na abeka cha se papa ni se friend for me bisa ne se ho ase me pa cho wa bi sa no na ho sa ho ase
wafrɛ me phone so wofrɛ me phone so ka kyerɛ me sɛ akwara no edin a me fama akwara no yɛ kɔbi kwase woka kyerɛ me sɛ edin a me fama akwara no yɛ kɔbi listen ɛna sɛ wura fɛ me ka oro ma me ka kyerɛ me sɛ me ne me maame Unkaisa wono ma me ka kyerɛ ne sɛ ma yɛn ka hwe me se phone so wofrɛ me ɛna ɔka kyerɛ me sɛ akwala no me frɛ no kɔbi busa no edin bɛyi na ɔde ma akwala na nsen akwala na akwala ni bɛkɔ school no ne birth set me frɛ no kan ebesi na edin kura wonya mfa maame Mr. Ebu a wonim na nsen no latest for no wa mutimi de din no kura fa WhatsApp wasi edin ni efa to ye ba no ana ye be frɛ phone so wo die no wo ye ne sen wo frɛ no ana mokɔ hɔ na me say me madam fuba me madam fuko madam fuko say ka fa free ana me say opa so no lo mu so maame ono maame ento wo ka say kwa mo wa eti edin be na wo ka say ko mo fa to akra no madam fuko ta sekura na asem ga nya medin o free mi kra edin be na wo de kwa say ko mo fa to no me go some from Kobi me say boy ya friend say Kobi ena me pacho me na me to me na fa say manke from Kobrasari nti banja fa say fino ko Kobi no mo fro no na me say em for Kobrasari de en so na Mr. Santie Kobi de menti ase Kobi ya bibi so na say din Kobi sa Kobi no fa say no fie din so ta say efie din de ya de da ye wo no fre anya da ya ye wo ne da bi dwa da brada okuada ye na sa ne fre ne bumadi ya wakrata so na make I'm coming to me. I can't say, come from Kobrasari. So, Asari. Asari, boy, and I come to my home. Oh, no, say, woman or two moody. And then Necra minted that so was a DB the Quabna. Me pacho won kasacha, me won kasacha ma and then na minted that so was a DB the Quabnasari and Fantua of Freya or Kaya and say, let me see. It is a young person now in the way, and Cabba Fraka say, in fact, Akoma FM. Oh, me flinny tiny, and I saw one toby be a free so tall. Wonya 1 week ya wo ba wo top and down ni ayi bre no ebe sin akola no won share ne paboada won share na tade da ye bia suku yi ma frɛ na pa ne chewa pa ka kire me say memfa mobile money number ne sending no disika betum na me see you na me frɛ na me di number ne man no ye da ben no and omo bia school ye this year you bia school to our friend the number na man my friend the number na man no me friend the number ne man was matimi wo ba bi ye adwuma ntimi wi a afɛ de ne Monday akwala no ekọ school ni epam no ba say books no wanta ya ma etina ya ma hometi obi mu a me kofa ya me no ton kakra minya 1 cedi ni 2 cedi to da ni eti sika no fan sende o ena me tam so sika ndo koto books ni makore say besi na minya adwuma ni bio meti wo emwura no kwa mintimi ntua Mr. Yabo mpacho wode mobile money na ba na manya foforo Mr. Yabo wode mobile money na ba sister me pacha wode mame and on the buy na this say what say what the mobile money number ne ma no as you requested no e this say oh for the last month yes last month sikani na mkwai so ananya medru Akoma FM la mi sikani enya medru ada na sikani medru because we catch us akra na be school wo se wo ma mobile money number ase wo pesa wo twetwe no wo di ne ho fe obi enya sem pese me twetwe me ka kire me obi adwuma no di kaka so obi adwuma na me yen me nka se me nyum adwuma so se ma me sorry to that e bia me ni se woni ma ya na no obi adwuma busum no kwa so na ho na o chaw ka zem no ka se no obi adwuma se good man me pay ko mfa ma me so se ana ma ja ma me pacho wo sa wo mani bi wo hodada yes me pacho mu ko school Akoma FM baja say omuko school na wo mu nko school amuko school okay woni mo nyina school awoko omuko basem no munya school amuko woni mo nyina school amuko yeah okay but oba we dey woni school awoko one enfanto nchen me pacho se wadwuma ya basa no yetua woka anase yentua woka no o ma no ma gen school to fie pacho munya school to fie me pacho den na woni abi baba no ma ne sofa sa and that be Mr. Wensre. Baby, I do not do any business. When you say yes, oh, money be all. What I don't understand is, so what's to say, who want to me, Shankodana, then you people shouldn't, Mungo, marry us.
one na wo yere na akwafa bi ba na meboa hello Mr. Abua wa man so mo yere okay enti wonim so wo yere ya nkra ne do so a enka wotumi hwe wo mu na wo so hye condom Mr. Yabua na wo senka akohia bai wo hye condom because hit and run wo bono ohno wo ase wo ho akere wo wagya wo yire wo baabi na mo wo ye adwuma mo tutu kwan enti ho no na wo ntumi nhya ho so ya ngo Akoma FM sa relationship no enwo se wo do oba so oba ne so wo so oba na di watam nti wo de ne ho yaw asan akoda no 1 month no de telephone mobile money number ne ma wo sika ne ma Mr. Ebo ma misa 1 month ne wo manu a wo ne o mo te no mo ne di ye Mame, kaso mo se mi ni fi ono mo na mi ni kromo. Okay, wo send sika ma wo mo. Mi send sika ma wo mo. Wo mano so send wo mo sika nya woni abi ba mano woni wo yire no ankasa ma. Me se mame ho mi send sika ma wo mo. O ma Ben fi se na wo send sika ma wo mo. Akoma FM. O si den fi se. Na bo so me say. Oh. 2 months ni. Bo so me mienu ni wo send Mr. Ebu a wo kwa sorry me pa cho. Yempe sade bosume mienu ne wo ankase wo busua ne wo ma ne wo yire no wo sande sika ma wo me pa cho 2 months 2 months but odia eno dia danche Mr. Ebo ya de Mr. Yabues wo sresa na me ho na tetemi o mame pa cho wo dia wo akasa mame me pese me kasa wo dia sese wo sande akra ne sika kura se wo fa enidie na nya sen wo dia sese Akoma FM. Mame, me pacho save it ma ka se che ko we execute CM na ma pa ke me pacho me pesa wo ka no na me gya wo di sika bre akona no ankasa no enya sen ache ebi betimi on wo bi di ade mama to wona no pay edru anwumra na na dwa metumi aka se ache but ache yesen ache ba 1 year yeah. Oh, Abiba 1 year pe. Ma obwa be 9 years ni because me wale ye no me wale 10 February me wale ye no no buy o be hwa akura no be 2 million. Ni sika ni kasi a de buy ni na 9 years ni. On first ka bia mra akura ne da. Me a me bla na me friend na was me fro. Enu ano no. O ka se me fro o ma betime di 2 months, 3 months. No one friend. What sika ne ba ne so ana akura. Ebi mai. One fa bi mine makasesa. One fa bi mine makasesa. Mr. Ebo. One fa bi mine 9 years ni. Mr. Ebo. One fa akura ni 1 cedi kura mpoda. Akura ne ba wo ho no a ntokwa kakra si ne ho no. Efiri ho no be. Enna me bi akura ne ba ho no. Wo free ho ba no anya fie sei. Yo. I'm just a 9 years 10 years. Okay. Akura ne bedru ya no. So refi akura ne bedru wa send ni sikana. I'm sending this. See, 1 year. We are talking about 9 years or some. What's 1 year? 9 years. But the crown so bad one or free one, but no 9 years as a 10 years. And since no, a bit maybe. Me pacho or free one so airban or man is casting a tone home. My man is coming up the Papa may bow to Bosse, Mantini. A cranny bed do 2 weeks in one ban 1 manisca. Yeah. Okay, shopping ben na ye man no say bia o matoton tade mama toton pobo mama Akoma FM me pacho ana me chase na madwuma say one obi first me adwuma me na me over pa kwa na me pacho Mr. Yabu amakoma ye me ye nti 9 years no wadwuma say ya bepem na ewiase asema wode wa no bekati me bam o enti say 9 years no wadwuma say na da so ye adwuma ene yasema beka betu ana me na madwuma say enti obi from to over pa kwa na me fi. Okay, enti 9 years near no sa wadwuma say bepem nei. Dabi. Mr. Akrane Boni, my yanka, let me tell you frankly, Akrane nya wodi ana. Wusususu obeyi fa wachi na edinyin sa ne be hye. Akoma FM. Mr. Yabu Abiba fa wachi akra no wo hwe bra Abiba nyem ye won abra won ne daye na wo hwe bra obeka kire so wonyem na obeka ye no di ba bia na fu aduro na wo sese bra wode wo ye a ususu sanya wodi awa hono. Oh, wa mi se na me nka sai. Dabi obi o ho a bibisa on se wo tu kwan yo
mo mu ya contractors nti mo kɔ yɛ ha adwuma wie mo yɛ kwan ne wie na mo kɔ ha enti e bi kra no a wɔnyɛ mo na de hyɛ wo enti no because of that nti e ma wo mpɛ so obɛhwa akora no nti na me bisa wei oh no me na me say bia say wo ka yo bi 75 ko the before so you me na me flow no back I dey see actually na me ni ho so that to so awo me nim dey see it you yeah me just say either say you me no five chair na say bisa I don't know but akora no e ya wodi ade me pese me hu ne say say wonyi akora ne ho achinyi de akora ne ya wodi a yes sir yes of course oh yeah Mr. Yeboah ye be here wa ha Tabe Mr. Yeboah nyame eya adom a ye wada ye be pese ye nyina ye betena se na yesiesi asam no because I can't think for bemena enti wuda wutumi da Akoma FM Akoma FM Mr. Yeboah wuda ya wada we ya na say ya wada de ya wada we ya oh me Mr. Yeboah ma ye hunu se wo betumi se wo ana wo so enane wo wonsam enti wo betumi asese dia da say me update member sada no ye be agree upon that but I say wo betumi ama ye da wo na wo ye wadwuma na anim da wo ye free nti da ben na wo betumi aba yeah some number ni I'm born you remember for because we never to pay for me free time I'm to Mr. Yeboah you can say but ye baby a we adwuma no ni mo company a we adwuma mo we don't want to go there Mr. Yeboah because in fact say ebi o ho a wo hwe no but won hwe ne ye ye consider but kura for 9 years there oba abi ba kware no be ma abi ba kware no you can put oba ne burden on that be man because akra ne ye kura no a wonim ne papa nchi ho no de beba yo wo bi akra bi o mami ahwe no o papa ahwe no onim o papa mpo mami ne na ahwe no ani ne kunu ebepem na akra na baso hwehwe o papa na je se waye yi a wonim o papa Akoma FM enti wo ba no waye yi a wonim be ma bi ba na ne ti sesei enti wo so wo take responsibility Mr. Yeboah and ebi ni ho wadwuma say but wadwuma say kra na ebi akakra ebi awunya 50 series bi ko ba yi ba ya wo kan ebitumi consider kakra say oh wadwuma say but Mr. Yeboah kra you don't even know school oba ne ko woni maduane a wodie woni matade a wo hye woni mo ba ne mfie sesei Mr. Yeboah anu aden enti Mr. Yeboah we die wadawroma ye wada ye hiawo ye nkasa peda kacha wadwuma mu panifo we don't want to go there and adwuma ho de ye mpese ye beka wadwu ye de ye nsa ne ano beka wadwuma pa cha obra ya wada Mr. Yeboah hello Mr. Yeboah hello me pa cha obra ya wada nyame ya domo a me de betu mban for ni me no face me ko face Mr. Yeboah fatu panifo ni me se ya say asam emergency bi apiem wo ba bi wan kwa enye yie enti ye behwe wanim ye wie na obekasa but ye behwe wanim Mr. Yeboah emra da ho ema ya nyirimu ma ba me na ema ya nyirimu de den because I am rasa was FM Mr. Yeboah wutie me hello wutie de me kan ya no me wada say me say emra da ho be ma wo hwo ba ye sese ye ne abre ba bia wase do fa ye do be fa ye mpese ye betwe manso ma ne nya asomdwe mo bra ye wada na ye ntrase ti ye wada ye behwe ne wo kumase ne ye wo askwa odi ase wo ba ba bia bobo no kumase sports stadium wudru wo askwa to so bra ne ye ntrase eno ano no ye behwe ni okay Akoma FM 9 years what is that one fa kaprema money number bia mo be ye adwuma bia mo beto mo pa bia mo be ye adwuma bia mo beto mo pa se Mr. Yeboah ma ya wada ye di nsuo be fra ni moja na ni moja na ye bebre we dia ye de afriu
Okay, I kind of say, and me and my sister, of course, you do Amsterdam Sports, him, of course, you do Amsterdam Sports, him, mamma, Messia, what in Yamisha, Wuba Ghana, and Pablo, Yamisha, of course, Yamine, Mitra Puse, Amsterdam Golden Ladies, Akoma Golden Ladies. Ma Joyce, Amsterdam, Akoma Golden Ladies, Machi, and Yabepa Hontoma, and Untino, Yabeshas, Yabema, Walker, near Yatu Facebook Live. Akoma Golden Ladies near Pound tomorrow Amsterdam and not just a Bibia Yakama and Ma Margaret Bedu UK Mama Gi Yachi Akofiampofo Minia Bema Papa Emmanuel Japan where by your mammy a year one carrier was so beba and Shayana Menako into Emmanuel Japan my Emmanuel Japan what my Meshuanim was still you have Emmanuel Meshuanim was still you have and our power Akoma FM. Many abrim is the boy so they could say, Maso. Oh, Banawaba. Aye, oh, Banawaba. Sister Jamfu, Amono Jamfu, UK, Amonu, Amoni Jamfu, UK, and a man fake in the Mr. Boson, Pempizaro, and in the Kita, Yachiachi, Amunina. Now, Sister Hetty from Pond Henry. Yes, will be a Jew. Oh, why your program? No, one more share, Nessica, one more support. I think it's had in the year. Na your fans no omo boy abrochiri Ghana ya bobo mu di show many you na program asebe o mu tie no ya nso ya ne ku omo nti no Henry ma me for ma ya me show jo mu ye fe ye nyina ye fe said you see ye ne ye fe na ye di obi betina ha na omo anya ya dom saa na ye be ne dan nti awrade nhira wo ye nua ba bi na je wasi akosua stop saying Janet na I'm even ashamed. I'm just so the Janet. First story Janet, no. Abnaje. Wait there. Okay. Brother Boat, also live from Brussels, Belgium. Brother Boat, also the ladies. Some ladies create problems for themselves. Okay, now Oka Abiba the so de Ebema Fufrodi Aquaquato Akodane so no odi. Tell me about Mr. Yeti tell me about Mr. Wada. Say Obinya malaria na catch some malaria drone the Abaka Society IME time hairball. Sawunu mu a ene dia keka ka ho nyina malaria ba. Wanu mu ato ntumi nano ne ho na me ya ne nyina no. Wonu time about Mr. malaria no kwa ne nyina ko. Kenje ba capsules so be immune system no. Enemu sanya de bi ene eku wonu ya kenje ba capsules. Wo benya bo chemical ne ba show bi name no Bomadi and a friend, you know, 0244 417 0244 417 Are you boss powder? Ella Spice and Trading Ventures, and Yadia Iquaba, Chop Restaurant, Mamuya Hotel, Monuan Yade, Ewo Fiano, Messamua, the Mamma, Ayiko seasoning powder, Chasan Shorts, Ewo Mumuka say, Esa say, you will beef seasoning powder, no, Yadistimon and Chinem Janamnia Ponchinam, no, Mojanam, no, dear steaming, Ayiko Jollof seasoning powder, now they a good Jollof Nimono, Mono Jollof fire, Bofa, dear fan of family, Fede, Modi Gumu and Ayaka will be no Jollof Fata as a mutio, a baby Mako, Ayiko, steel seasoning powder, Fagu steel Nimo, and your Shamna and yet de Utumi DBB, a Johnny supermarket, Mu Ubenya, Ayiko seasoning powder, be free 0244 0750. 0244 0750. Ayiko seasoning powder na wasi ekoye kaka na chasa wonso wama wonsa akabi. Name no Daniel Ba Trading Center yen yade Daniel Ba Meshaba. Malaria fever typhoid jaundice wona miya ho na mra beko. Dani to ne ba mesha so onuma to wuntumi ne di. Wo ko ficha wo ti yan fichi konsisi so wuni moja Dani to ne ba mesha mansanka bi Dani ma etu malaria yade asidani natural ba capsules eno ye mema nko adro we sisi yo ya be ma wasori udua so wa ho ade so ate wompem we ya Dani natural ba capsules Dani ba ointment so de ene wo bia timi de twitwi na aposo na ne ho sisi so Dani poster all capsules aye mema nko adro and support wo prostrate ni ye pa wo jonso na wo jonso twa mu hawa Dani poster all capsules mema no be misi aba friend mensa ba samenko e ba pidanke ba Adum chemical was Santa say Daniel Babunu ya wa Ashtown Yane Dani Farm and edition mo frayan 0244 36 46 51 0244 36 46 51 and 0273 392877 Pastor Julius Yansha Yenia Ba Abiba and Mr. Abua wa mama siaf papa
Mama, Opele birthday, my influencer. Yeah, me a bema Opele. Why a fan power Santase. For Santase station, where we be tomorrow in the barber shop. Don't be brave. That's why on a blank of Opele. I mean, my boy program share, but only one person Santase. The Yakas will be a second program now. On the unity or ya dear pa. Okay, na me fa we so fam wansa. Ye nua ba Kukua Bright. Kukua Bright or ye fan. Okay. Yeah. Oh ye fan Kukua Bright. Ne mame Efremu. Friend Oba Penny Rebecca. Rebecca Hen. Ya me ya me di animu yi. E na omo be ye mame eye wo Gomua Manso school park ho. Okay. Ya man yakọ etiefo ne ahefo nyina ene jamfo nyina. Happy home platform no Ablaje happy home platform yenya ye fans of Akoma mu nsam yenya ye Marcos great family charity foundation yenya ye kase pa ye fan Kukua Bright ne mama Oba Penny Rebecca Ahen ye Gomua Manso bia momode na ye ne konkusu yeah inti yamra ya wia na me de mi ankasa me mama so de Akoma FM. Right. I think Mr. Ebo friend Unyasem Papa Bianca very shameful. Was a semper say nine good year anoden. And yet we are on and off cry 9 solid years no. On Kaisa made the 50 cities of crown man say within the 9 years and 3 years be by Yami man 57 fine channel. And once a deal could obey the I didn't go as a same cranny. Mama, ya turn gas omra na yen trans na yen kan boko yen pe to mpane no bia yen pane toto empane no a enti ya moso bebre na ebom wa ma wonfo ni besu ba bia wo ye adwuma so Akoma efe ene ye hunu se woni adwuma na hwe ane ane bia wo ye der be wo enti ya twa no nyame ya dom a memene da ya me ankasa me mame pani me mame nua pa me mame pani Oba Penny ama nkroma Oba Penny ama nkroma nyame ya tomu a memene da ya ene ebe ya me mami eye wo agrek 77 agrek woni me mami na hunu no a wa hu mami ono na me mami di na chimi yensa omo sepa na ye beye no ye ne ankasa ye kurom agrek wo ma ase e ho na me frinti wo ma ase park wa e wa na ye beye me mami all roads leading to Omase on Saturday nyame ya doma memene da ya so na me ti Agri junction oh okay one ya tete Lazab hotel fear 123 okay ya busia fo na ehia ya baba bi jam ya ne ma ko ba ko sun mu mesu ba bi sun ana eshme ene e beti sumusu eshme sana obesu asan su ana obesu ene obetu fati ene bi wa na be unse wo su ana so okay na nekria yankwe Marco eto da bia mema ni bi omo anesesa no megu omo ho so na madwuma ase na me Akoma FM na nsu asem na wo ka no wo boa wonim se onyankopon de oto ne boa ofane boa onto ne ntem na no sa no ekutana wo de den ya mi bisa o ma kasa asem no ofane onto ne ntem wo de den nyankopon no o ya abashe bone ma ka ye be fam sa na no sa ba na me kwanta bodamfo ni kan bodamfo na wa no kwanta obesle sika ya munda de maye ni masima je nyame wa darada buwe wa fa wonto adunya ya pa ifo di bu ba no kwanta bodamfo so do asem je nyame wa yo di ma no ni ni nyame fa ne boa wo se nyame to ne boa kwanta bodamfo de bu sabe se nyame to ne boa Akoma akabi na nyina apropro oh wa hwensem a wa wo ka nti nya warewo enye warewo 9 years na akura ne so ba wo 2 weeks no wo ba no die na de ba na mpacho da bi na medwuma asen uni school fees no so da na wo so ma say yo so akura ne ban so no okoye wo koye adwuma wo se wa wan ho a saba besie wan ho Mr. Yaboa wan ho ba besie ade bia wo be ye ni wiase bia da wani ma etwen wo wato pa
wo kwa ye wadwuma na wo de nyame aye wadom wo na ma ne bia mu achem wo Akoma me say ye bo abia na bia abra okay bia na bia abra e ma no so mesra mo obi be ye na adwuma omo kɔ eye twam ka biafo omo twam eti mesra mo ya nyemu ma omo ya nwu ma wo omo mesra mo menkase ma muni na mo ma mo nye ma mo because ya kase ma muni kura mo bedi eti ma mo nwu ma wo omo ma mo nwu ma omo tom no mu twamako okay Saba industry yen ye the Ernest ointment aba we your banner stretch marks e wo ho a we ya Ernest ointment fasra na redie no beto so stretch marks beira wuti no achamfo yareba entumi efu yie wo redie no ankasa moamoa aye kurikire ese denchem redie wonamani yade bia da koro ne ne aka nyina enka bone motuo mu nka mpompo mese wa ba mo yi na bodwe sensa wa beguo wodi a we ya ye Ernest ointment ma wonsanka be na awake natural capsules so oba enum na be menom ebi immune system no wenum wato wontumi ne die wo ba white Ernest ointment no sister bi o say ne tun finfin mu ho no nsa begu ho nyina okay when ya Ernest ointment enam se kai eno so fasra ho ho nyina ba ye kama enyam ye mebie mu kofa asem ma be ma ne ho timi dwodwo e me so wa da ode pu akwa Ernest fasawa na de ahye wo ba yem wo ba twom na ye ketewa bi eno ti be ma wa ye mre oba woni atenka awake natural capsules mononom be na fra Ernest Herbal was 0245 079915 0245 079915 and now 027 65 37701 027 65 37701 Kinso Keba Repairs Ventures Tenata Deba Baseline Pharmacy Nase Pharmacy Rejones Kofodia Monko Gapson and a Delight and Drag Right and a Benel Pharmacy and Koko Wusko B Hillside and a BP Pharmacy Kaswa Tribe of Judah Pharmacy Daniela Mr. Bakwalena Keba and a Habme a Pharmacy na Chris K not Monsumu Benyabi at Evangelist Mami Edrumre bi na kuro bi wo ufri bunsu konkra first ane ya fa chebi na na do kuro mu kwa no so kuro bi ho na accident si kuro mu accident to side ha aha fo mu be fo mu ne ma ne bi ene ko to ha so aha fo nso ma wo tra sa kuro na the next town akola bi o kuro mu bi ane papa anka tanka o katimaka ere na ba sa tanka fo ni timaka fo ni wo mu twam a no num no pake a eno anu no nko bi o ti tanka ni ti misa kwa ho sa wo sia ni meti daka na tena papa no ofope girl bi fiada wo mu wo gu kuro mu sa nti kuro mu uduro na obusa akora ya papa ya di adwuma oso kaka o papa ya di adwuma oso kaka wo ko kaka no wo ko no topa no kwa onya fie mu wura so akwanyem no agya ho no ko ye be sere ma obe ma be ye adwuma wo ba bia se da bia ye kana kuma o ye se mpratwe ye tu mufo amusi mu nyai na mo fa nyansa nto ho mo ntwi ni nyansam wase wo ma no a wo so boa adwuma igu a wo komi hu bio na nti sa obeja oba ebi ni ye bo ade efie nkron waware ana waware ene ne mati ne mati baabi na ba wo de na ba efie nkron wote baabi so obedi so obeda so obeko school so obeye dan se na madwuma asai wajuma asai so na ato atopa wajuma asai wudidi wajuma asai wuye na akola ne te baabi bari ebo am yanka ncha wo so beba ba wo se atu bi ma no akola ya nhwe no woni na nyini ebe ye odihie o se wo man na obo so obi na ba hwe wo a ya careful na bra na be kirem de nti amfie nkono wayi wani na be ma wo di ba ba biase wo da wo so wo banti pane no ya twe aduro no ginam ye de ato nyame bo wa amade a eri ye de be wo nyame sha papa eri ye de be wo se fe enu nti no bomodi an ekota Herbal Clinic ye screening nyame ya doma first ne 2nd April e wo top Herbal Clinic wo mo wo South Junction ye ben Parks and Gardens and Nafe Water Works e won ye wo ye general consultation e won doctor lab test ye be ye ultrasound scan e won wayase ye betwa da ye diagnostic research ni na be kwaso ti bomodi an bra na chase yentumi enfentintim so shane so ema me se be kwaso Herbal ye premises e wo South Junction wa enunti bomodi an fra ye 0244 373895 0244
3895 na yeni nkomo yenko naturally na yeni enuaba enkwedi nkomo ba yamwa Major Simini. Yo, fayetu Yo, medase, ya beda wase, eni ejuma panso so a wo ye de boa asanteman, ene Ghana man enyina. Naturally, ye ba won chen se ya ni enu papa ye de aba edwaman so, said ye ehu hia so obi biara benya enuro ni bi anonom de akoni paduanim, said ye be ye betumi aboa no. Akoma FM. Nkwatenti ahoɔden wom. Eno na naturally for ye sre ede mawo. Na se wo benya nkwatenti na ahoɔden ewom a, ene ni enura ye de aba edwaman so cell strength capsules edro way eye edro tatahwe a ye nom ede asupporte abisti immune system nkwamo no benya hoɔden na ebasa de bia otimi so wa hoɔden no ewo hro nti eba adwuma din bi a wo betumi aya eye cell strength capsules eno ne edro a ye be kanfo ede ama obi biara kwada a wonya 12 years ekɔ wo betumi anom edro ni bi eye anopa mienu to paye anopa mienu Abra wadidi ewie. Yes, also the ProSlap capsules and a True Man capsules and so ewa edwama so memedra. Waje atumu preko pese de esi boa mema esi won ene ye hwe prostate mu ya de se de esi dokro mema eba beto bema so ha dwen enu nti ne ye de ProSlap capsules aba. Na True Man capsules and so boa no ama na tumi agina ne na so eye. Wode wani kire herbal shop bia chemical shop bia ye nre abode wo ho benya dodo na nkasa ato 0204 0204 61 61 61 61 61 61 0204 0204 61 61 61 Akoma FM 61 and 0249 0249 01 01 71 71 01 0249 0249 01 01 71 71 01 01 biasia no opushu ahomai doctor ebeji efeso cell strength capsules ye immune system no eye cells proteins organs tissue ni nyina na kabom edi dwuma kama na eboa fight against eye bacterial infection bia viral infection bia na so fungal infection bia ne ye fa eye bacterial infections a yade ahodo bebrebe na sa bacterial infections fa edi beni peduanim na eno ne ye kamfo edi amount say eye cell strength capsules na wodi betu ase ene bacterial STDs ebi eye Neisseria gonorrhea emmo wa ekofa gonorrhea yade ede eba anasa chlamydia trachomatis emmo wa ekofa chlamydia yade no so eba a ebedi emanya ememenya ye wo long term complications ahodo bebra wotena ho emasa yade we edokro wa ebetumi akwakofa ede abro eye bacteria mo wa ekofa gonorrhea ede eba no etimi affect wo bladder etimi affect wo nikosua anasa wo throat etimi affect wo sebi na ebasa eye cell strength capsules na wodi betu asesanse edrowei eye antibacterial drug eye antiviral drug na antifungal drug a treat ahisa mo wanase na yade bi akofa de abani paduanim no etumi eyi edi efri ho ema enkai enhu se wotena ho ema gonorrhea yade ehihye wo ho eche etumi kofa complications ahodo bebre biti se PID broni be friend pelvic inflammatory disease oba ebetimi affect wo fallopian tubes no na kwan no asisi enti wo no dofo ehie nsu e wose kɔ entumi nkɔ na asan so aba eba ebe dinye pa ede amaw wan treat ama no ankɔ ebetimi akwakofa pregnancy complications ahodo bebre ebi eye miscarriage ebi eye ectopic pregnancy na akɔfa de abrɛw akɔda no kra wo bɛwo no nani etimi affect no eye cell strength capsules no ba wo bɛ no nom de akɔ nipaduanim na infections bi abɔre nipaduam sɛ ye chlamydia sɛ ye gonorrhea ama discharges ahodo nsuo eta egu enkaboni di atire nsansa agye ahimfie ho abɔso wo pelvic eye wo ya wo abdomen eye wo ya kyese wo gu nsuo a wo ya se ehyehyew eye wo ya eye cell strength capsules na minya Akoma FM de ama sɛ wo bɛ nom ebedi wakagyinemu atumi atu sa infections we nyina ase edi afri nipaduanim oba bi wo ho a ne menses
no kyerɛ sɛ aba atwam enso wɔ hɔ a no wahyase no o bleeding kakra mesrɛ emfa ne sɛ ɛyɛ normal ɛyɛ how kɛseɛ bi pa na menua ba ɛyɛ aboɛwura nipadua nim cell strength capsules ɛna wo bɛ no nom a ebetumi atu saa how na se ɛyi ne nyinaa edi efiri hɔ saa soso ɛna wo yɛ bɛma wo gu nsuo wo bɛma no emu ɛhyehyew emu ɛyɛ wo ya nsuo tentan bi na efiri wo bɛma mu ba wotimi sensansa na aba betotɔ wade pa udidi udwuma ho infections nti wotimi sɛ wo bɛma no fɔm na ɛfɔm ya na ɛyɛ ketwa yɛ kamfo cell strength capsules sɛ de ama bɛma no num bi na entumi ɛnhyɛ mo awana se entu asie ne nyinaa ɛmfa mfiri ne padua nim ma hoto entumi ɛmra ɛnyɛ sa didim ɛyɛ ɛmoawa ebetumi aboawura wo prostate mu na akwakofa prostatitis na ɛde abrɛw ebetumi affect wo bladder sɛ de medi kan ɛkan anasɛ wo urethra na akwakofa urethritis na ɛde abrɛw ɛyɛ cell strength capsules ɛne yɛbɛkamfo ɛde ama ɔbaa ɛde ama bɛma no watumi anonom ɛde etu infections na se obi die ayɛ recurrent infection yɛka recurrent infection afi mu ɛyɛ infections ne etumi affect no bɛɛ 3 times anasɛ 4 times ɛba na ɛkɔ aseɛ entumi ntu ɛmfa ɛma wo ɛyɛ cell strength capsules nonom ɛdrɛ bi entumi entu infections na se enyini nyinaa mfa free hɔ 0204 61 61 0204 61 ɛnyɛ no nko obi a ne ti ɛta ɛpai no ne ti fa ɛta edwa no ɛyɛ cell strength capsules ne yɛbɛkamfo ɛde ama wo stress level ɛwɔ horo wonya adwumaden enso da bia wote brɛ wona akoma ɛbɔ se kinkim wani so nyina ɛyɛ utum na woyɛ atu ahwe ɛyɛ cell strength capsules ɛne yɛbɛkamfo ɛde ama wo ɛwɔ hɔ a wonsa ɛta yɛ utichiriti wonan ɛta yɛ utichiriti nonom cell strength capsules ne ntumi mmoa ɛma blood no circulate ɛwɔ nipadua nim ma me papa wadru mpanyin fie so a wotimi hu sɛ diabetes yade pressure yade ɛtetew de bia obekwa akɔ check na ɛkɔ soro nonom cell strength capsules na wo sugar level na ɛma normal mfama wo pressure no so ntumi ma normal ye mfama wo na nkwankofa how kɛseɛ bi amfa amrɛw obi a ontumi ɛna nonom cell strength capsules Akoma FM ne dru enwumere a wo so watumi ada wontumi enidi nonom cell strength capsules ntumi emwa enyi how bi amfa free ni padua nim na wo so betumi adidi ama wa pomden no asipi asita ede ama enti cell strength capsules de niema hodo a eye ede mani padua no edo so ye bebre na mrenti ye kase ye bobo so akyese adaje kra no ebe kire so nti ye kamfo ede ama obi biara se omfanye na eduro na eba hoɔden a da bia wo benya hoɔden atumi ede abo adwumadene Proslav capsules true man capsules se memedro monye ntumo prekope sanse edro we esiesie memma Akoma FM cells emma how bia emma ho prostate condition na hodro miensa eba beja memma so ha adwen eye Proslav capsules na bema wo benonom edro we lycopene wom sulfameto wom na ni nyina so boa siesie bema wo prostate gland no emma how bia emma ho entinanse wutimi hu se wo gu nsuo ntentempa wo dwonso ede wutimi dwonso 7 times to 8 times do okra na ebro sa edura na dwo wuntumi na wo be sori agu nsuo mpembebre ansa na ade ache eye Proslav capsules ena bema benonom de ebekɔ ni padua no ma dwonso mu yade bia aba beto no so ebetumi aboa no ayi ede efri ne so wo gu nsuo Akoma FM anasa wo no dɔfo ahie ma wo hu sana wo no na wo bema ni mu hyehyew emu eye woja eye Proslav capsules bema no nombi na entumi moa ensiesie prostate gland no entna ho enka se menya nrum mpanyin fie so nti hu hia se menunum eduro no de abo prostate no ho eban waye bema nku ade ewo se wo mo wani eku prostate no ho na wo bema wani eku prostate no ho a no wasanso anom Proslav capsules na etumi abo prostate no ho ban na true man capsules nso abo amomoja etumi edumu afrisani ye na nansa wo bema no ma ne mu so ba ko na ebo won kai mesra wo beto da bi kra na e beto for Akoma FM enya no eduru ahomache a eye true man capsules ene ye de ebro natural herbs or how boni bia eni atwe se bema benunum eduru we de bekɔ ni paduanim ebetumi aboa na de ka Proslav ho na osanso nya cell strength capsules ka ho a na aboa no ama ne berma su no etumi esisi ne ho so saa so na wo ye oba cell strength capsules no ye bekamfo de amount menstrual pains and disorders ni nyina ebeji ede efre
ho enwe wo de wani tremrom dani heba misty apidan KNG ubenya dodro nankasa ato have me pharmacy enso wo asafo enu echi heba shop bia chemical shop bia Akoma FM edi ebusti immune system na Proslab capsules ni Truman capsules e memma enom ama won berma sune etumi esisi won so ubenya dodro nankasa ato 0204 61 0204 61 and 0249 01 nyame aduma natural inform besan ashada sana nyame insha papa fei yankwa o mane so na yan ne won kodi nkomo 0322498035 0322498036 0322498037 0243114497 7-bedroom house e watrede Santa so oboase kwantempo no so nei ye ton ho kase kitchen kase washroom wo ho compound ne so 24/7 ensuogu windows ne doors ne na sliding garage so e wo ho upedan ya frɛ 0540 368362 0540 368362 hello we didn't be free Good evening, Uncle. Mechi Bejoso. FM Daniel because it's Fred Jama. Okay, meet you, Mira. Akoma FM. Nice good years. Can't see the crown quarter. Hey. Okay, my good so see how the back. You have any. Meda se papa, we didn't be free. Hello, I'm just okay, yes you. Who your back? Them only the dialogue like not condemn. And the first one, won't see you. And you're fine. What is in the dia? And then I go with them to cross way. So, nothing to talk as a wofo. Then it can send me some shame you will shame you. And they're fine. Maybe I'm not for be said the other shame you waiting. How many times I spoke up and went as my place of a that's about the time that you're doing. Character will be no problem, but not something to see. I'm sure you're waiting. I'm sure you're waiting. It's not nice of them to me. I can't but that's it. So, Meda say, we didn't be free. Hello. Yeah, yes, you. Good afternoon. Afternoon. If I do, we did it. The better cat. The voice media, so for on the bone to block up. Now, no more can say. You never mind your boy, ocean, and that's all bound in the hour. Akoma FM. Akoma FM. But to be doing. Let me tell you. Listen, many will be over. Mayor face of unity, and Obama the Akran. Oh, Shisha, Akran Crada, they will say they are coming. So the singing card there, and I will say. And it's how Obama, and then I'm bad in the person. No, so I'm now you bet me the Nafaso and Bomodiana Ba Nafe and Famrano and Yajumama Obano. Also, Shanabanos. Yes, I may be decided, but you need to but I can't want me to say, I'm not sure. Oba. It's Yamra, it's a make at your sabra. Na Yamfra Obano, it's Yamra, into Yamra. And your Waterfalls Drilling Enterprise in Superman. Now, Waterfalls say, one dear, and you almost say, me, himself, you're drilling expert, and into Bamodia, na Equana Waterfalls, and two wounds, you know, and Faman Fankomobia on Betu the Kamamau. What Barrow New Site, one in a Yabia Bar Clinic, and a Wabras and Promo Frey on 0246 265707 0246 265707. Yabajo so we didn't baby a free. Mohammed knew because I'm free. I'm gonna yam. Okay, Yankwe. Marco Mr. Ya na Odo no man send me why. Mate Miriam, Mema was first story no. 7 and Madi Buha ma. Would you seek out to one own conscience or cofano? No, what is canibi? But they're free. As anybody this car some what set of a panoma with them, I don't know about you could get home, echo is canibi. Meanwhile, so about some or your crown for. And you know what you said, the man scour or mamma them are fasticano. So I saw about the young watch I channel, made 24/7. Maybe the Malfidian in 3 1. Yeah, that's a papa. We didn't baby a free.
Mini aba akosia papa bie. Mini aba ma papa bie. Mini aba ofa kwata ni maso mu asante mampon Kofi ase no takwe. Mini aba wo tanti se ya. Eti tinya ni ntimfo na eti o ye ntia ye tiefo papa na eti Akoma ye free senior college ni nyina. Mini aba me wo fa bi te akosi pon Kofi ase no town wo so tie wo pa. Mini aba me friend case no mini aba no ne ho ya metire. Sese bi se bi o mini aba. Wo kwa yi 20 cities. What did you know you 4.8? Akoma FM. 8 ni kwa mini aba de na esi wo kwa to nta fo kwa to ba bi na da. Na wo bag ya wa sesa wo de ko bag ya se na ado ni magu so na sika ne hye. Eti mini aba ne kan bebrebe ti se de mi aba ma ne kai fidi ya 24/7. So so wa chome ba ye nyina ye che no. Na me bra no so a wo fra no na won hwe ne ba no. Woni ne kasa wa kase yi papa edi kwa me bona ba so. Wonya abotre eno kasa yi papa me bona ba na mom wo me won to asasi so na won respect so bi na mra me hwe no. Se won nim se ontimi hwe akoda na 77 kwa form ame na woni na wo eti papa na bi wo bia no agye ne funso atum bia e kwa bi obekwa Akoma FM fa kwa so me hwe ne man me da timi aba papa me so me da se papa fa kwata Integrity National Clinic nie na je se Dr. Santin so nie no kwasam ba ne no mpemu yare ba na bibidura ye de kan yade na ekoro ye ne ye wo integrity ya Ghana may mu Hong Malaysia Australia India Japan we bibiduro ni nyina bi free lab na ultrasound scan massage ye therapy bi wo pa ne papa mu nro papa bibiduro mu nro papa ye Integrity National Clinic na wasa wo ba ye wo Ghana legend ye be mention government hospital no ye sign be go filling station 8 a.m. to 4 p.m. Agade to mimi de bia ye adwuma Fred Dr. Santi was 0243 459385 0243 459385 ke fosu travel and tour said ye tie bia no ye de wutu kwan ti bra ke fosu na ye mfa wuntu kwan ye wokuma se me na high tension ye nyi usika ni ose ade ye no yen fra 0278 9029 65 0278 902965 na Dr. Fokuo ha makasa papa what na bebuo enu nti eyensam ntentan wa wade adwaman mo na ti aguso sepo ana syphilis gonorrhea chlamydia wo pa wo bubu gumpem diabetes hypertension yade ben na wiai fabra Dr. Fokuo Herbal Clinic ye wo patch number 1 oboase kwantempo no so promotion guso a ekoso afofrofo amobei moba munro ni nyina no say you 1000 ye baji 200 Ghana cedis se wapomudi na hia ye nyi sika baje ena dadafo no so oba ene ma bi o wa ye di cho free ye adwuma kwase ada to fiada 8 a.m. to 5 p.m. Fra 0242 155935 0242 155935 ni anyo so Lifestyle Reform Health Clinic yeah they say diagnosis and san ye ye diagnose we hwe ya dia e woni padua ni mu ansan ye de adura kan enu nti Dr. Stephen Asiedu on fedro nkan keke wa ye mre won pem mo pa wo won fichi krom nsam wo liver anasa wo kidney prostate ulcer sciatica pressure diabetes bomodia nebla Lifestyle Reform Clinic na ye diagnose we a ye hunu yade e ma wa Dr. Stephen Asiedu wa ma wa no adura wo kwa yade no emabie mu ye nro nya chemical eye organic ye wo kumasi abrepo Pentecost School Junction Kumasi Abrepo Pentecost School Junction kwasiada to fiada ye adwuma Fred Dr. Asiedu 0502 412975 0502 412975 and 0208 47 8686 0208 47 8686 Jisa wa ma obanko ade ho ebeto na jesa Dr. Asiedu wono eneka yekofa course no Iona Pharmacy wono na so asere sisi yade wa poso na tutu wabu wate ato ma dompemu ebu bomade ya na hye so se wo benom impressor capsules na de oil no atwitwi fa kwa ya fra Iona Pharmacy netu impressor capsules ene impressor oil a nompemu Akoma FM 0243 123 224 0243 123 224 ene ya juada ene ya fofida na so akoma mu nsam ya adwuma de amam ekira ya besai ababie mu enu ntino bomodi ya netie akoma mu nsam fridwada edikosi fiada 240 to 210 na chese ya maye muso ni amakwa amabusu apani sam ya champion ya godifo aba betra se the sports papa ato amuso